1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us, open your mouth, declare, let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name. Amen. Baba, Yankopon Israel, Papa, Yankopon Israel, dear, and kind pony for an again, so dear Juma, we Baharin Pacon, Gitum, Yankopon Israel, any fan. Baba, no to what kind of mamma and Papa, when Yankopon count, you know, the count, woman, the Yatro. Boba, many Emma Hufamase, and then met me because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamin Shrobi. Massa, or a great host, party, presenter, or you're unique. Me, the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to be set. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. We are suffering now. We are 18. We are making more Adwuma na ya mamu was Eastern region one amount of a Hong Kong amount. The amount food free at the bench. Yes, and the first very. I mean, this is one of the a very intelligent question. But people like you need to be highly esteemed in this society. Or damn for them, I say, and Yamu mobile, yeah, and can one MPP. Young can't some many pen who say, I deal with, and yet to be a customer if you catch in a home. It's a mona matria your crown. Second piece for our mobile. The media hand me radio neda. Mon one can of coreno. And many pen who say, we MPP ni now more ya. As I say, as a sound near Madi or Babuayan. A bad challenge is a back Eastern region. Nama Eastern region has for sweating me up for Montum. Empire Mamon. They will be Bia. What in the Sabbatla and Kind FM. Now Becca and Sam I am ready at Ahenkan FM. So no. Yamingu Munimas. Yami on sorry one now. Demu. On Fanny Jano ain't Jumani now. Bompire Mamosa Muamu Jumanimu. Bonibian two Bia de Biarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against Ahenkan FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo atin ediba Ahenkan 93.3 FM. There's nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you have a right
Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right question. Man, Papa. Adwuma boy here. Who saw you to me no? Yeah, well, baby. Ha. Be asuge. Ahenkan FM àti Adwuma-Adwuma 93.3 FM. Ahenkan FM. There's nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right question. Glory to Jesus. Maybe I will be happy when I end up on your asi. Can you lift up your voice? Hallelujah. Let me enter the hall. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM.
Ghana adisiye Obuaba ofore amanfo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Obuaba ofore amanfo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Obuaba ofore amanfo ate ediba Ahenkan 93.3 FM. Your hand, on your hand. Oh say yeah, oh say yeah. Mama ya munyami oh say yeah. Oh say yeah. Mama ya munyami oh say yeah. Oh say yeah. Mama ya munyami oh say yeah. Na me da soti asi ye di biako ye kase. Mama ye munyami oh say yeah. Na ye da soti asi ye di biako ye kase. Oh say yeah. What wanna say? Oh say yeah. Mama ye munyami oh say yeah. Hey. Na do wo hoda. Hey. Na do wo hoda. Na
Nana de Wohoda. Nana de Wohoda. Nana de Wohoda. Ah. Hey. Wow. Yay. Day 151 out of the 365 journey. Hey. Onyanko poni yedi ni ye. Afi 2023. Ya chemu mienu se tu. Asede nyina ye rade dia. Yo tonsu ogbo awia. Na wama ho kwan ama wo da so tiase na men so me da so tiase. Bebre na koso. Erade na madom ni mobro hunsu ama no pai. Wo da so tiase. Aside nyina ye ne dia. Enti afren wani ba wo ho so a. Eni tie hai. Today happens to be the first day of the month of June 2023. It's a terrific Thursday. Beautiful brand new morning. I don't pray say bibi abokode. Oh yes. Nyami adobi ahoye. This kind God do. I've never seen your type. This kind God do. Blessed be your holy name. This kind God do. I never see your kind do. This kind. Hey. So on behalf of the team, Mame Mo Akwaba Famra Shoni so Martin, your most authoritative social, political and current affairs talk show. Yatsina see free sal break up him sound up and do for God encounter. We live and latch on your favorite family radio station. Ahenkan 93.3. Me pacho ano pay. Me chia wu. Me da sesuwa mame kwan. Ewa wo ka ni mu. Me da sesuwa mame kwan. Ewa wo fie ho. Wo adwuma ni mu. Me da sesuwa mame kwan. Na watam me asi wo kon ho. Wa bra wo nam afuo kwan so a wo kwa afuo mu. Ba bibia wa mame kwan am awura no pay. I'm so much grateful. I'm humble. I feel me Kaiwo. Say by the virtue, say we do radio not to hano. You have become part and parcel of the covenant. Covenant ben American was semino. Inshira and Yunyam Awarepa a war ye die a Juma Quentu Inshirankwa. Say oat na kemu, yes a kana kwashiho. Wa ma medru. It will never be part of your story. Atade. Obo me, mrewano. Omu edu ha no pay. Kwa ufuano pay me church amu. Kwa ufuano amabe dipa. Ewa achema sa aseso no. Se bibi abokode. Mo hwa mo nsu yo. Ewo mu anama kwasira mu kuro mu. Menya mo ho kro bia ni age. Aze. Eti anche homecoming ba. Kwa ufuo ni nyina obi abekọ ni kuro mu.
And your home crop, any idea? Hosanna. Pem. Ekusinu no. Enti ya besa repeat nyomo no. Sami kisinu no. Yen yanka se Sami kisi. Ono na no pe wo hu ya nyom sa no. Me pacho ma mfa bi mo brese de bi sia ko ne de mu nyina mfa ma o hye ne nso ma me mache. It's a walk pack show. And of course, your official biggest, most syndicated breakfast conversation in the whole Eastern region. I don't pay a sinkonya. Yes, sir, Fabian. Hallelujah. Glory to Jesus. Maybe I will be Hallelujah. We my brother be sakore de mu ma me fanto aso from say me kan cho sa no pay. Ade apue mantem ya yahudu obie ne nsuo no ebe pete kakra. Ne mum ya yahudu obie no so de wo kire se mu be ye den na nsuo ne to ayere mo be nante mu kakra ya na wa hye ne nso de ama me ye kwa nimu no awia ne nso ebe yi ne ti e free prem to bre ho air no. Enti edidi mu kakra sa. Kosi anyumre. Me bone to fa de ama wa. Ensuo ewo wiem ene. Se ta ayere mo be nante mu kakra. Eni nti ya na wa hye ne nso e de ama me. The free sabre ya kopima anadwo. Ana say enumre. We should expect it. Ebi anabo abofo mo nsa nka mo de. Emi ayahudu obi de wo mo nsa beka. Se Nyankopon ye adom ne nsa kan de enso de hallelujah. Me pacha wo kwa afuo mu anu atoto ne amantentem san se wan hwe ya. Na insu na kan wa hye ho ye nhede ni mu ebre kro potin a ebeba de nanso oboaboa wo ho eda wo ho so a na enum mu atumi akoyie sada se na akwese enkrofo na no mo kwa yefurihia no yese emu num mo boaboa mo ho emu num de omo de akwadworo ewi omo se tam ewi ase no mo nim nso egu ase se tam benim se wo de anto enti se ne wi mbobra besia ko ne de mu no e free Ghana Meteorological Agency atran kase mu on crime omo wo so ene yenso yadi mu amane ne de ama wo no afei no adjoin yen ya Ghana adisi obo opore ama ofo ati ediba enti ya mache ena me mo ache edi aba Ahenkan 93.3 broadcasting live from our national studios here. Me pacho ye frɛ ha no mo Akua Afra Koma baby me tie sisi yi aha ye Akua Afra Koma studios Akua Afra Koma nufutebrebe amansa nyina anu mu ano mambo wa ni tirimu dendin sha bo ahuriye ena be fama mi contentem but still empeni so samampa ne tuna badin enti mami Akua Afra Koma baby awo bia ye mo ache se wuhia me nana ye akuma no akire ne say the boy is doing well now Yamie uye kugugu munyi Yehowa na ye amamenina anopa iminim but asa de mafe
Wafa nane no. Wafa kufia nane. Anope ma feel. Minim. So the papa be bad ya. Aya no aye ntem. Ebre ni ho. Oma ni mu aye he. Ali. Anope mame emfa enchia sronko. Enkonfama anti adwoa. Eye mi ankasa me maame ba ko pe. Odan Roman. Ho no mo na wo. Anti adwoa no pe Kristo asundwe nkan ho ate. Erade nti na ni mu nkyerɛ. Nye odo nsa beka bia anye nhyira. Eda ne nkwa wie ye no betena ase no aka se ene Awurade ni me adi ne yie. Obɛbɔ kwan ato ba bia kwan nie. Ene wode ama wa no pe. Afei Danis Caulfield Pace. Wonana. Dani anopai kachira wonana se me ma no ache. Me number 1 fan no na e kamia kwaso obo ba de emmerwa ne fili ne papa. Hey. Emmerwa nyina boy. Oh, you're here. Yes, you're afraid of mommy. Ain't mommy, ya mommy. I just think one woman, mommy, uncle, we need these. I would have said, who say, hey, who say, Prince, you watch and say, I don't pay me my good morning. Prince, you watch and say, me my good morning. Mami Faba Konka home. Prince, you watch and say, me my good morning. Ububa, yes, Yatibo. Hey, and then yet. Na ye da sote. Ene ye me namfofo akuni ni mienu. Wo mo awoda. Baako eye Dixon Nana Yaw Boating. Yetai Efreno the Great Omanhene Manager War Green Pharmacy Achim Oda. Wono nso eye akuapemuni waba odan wabe dipa Dixon Nana Yaw Boating the Great Omanhene. A glorious happy birthday going out to you. Live long and prosper. And of course, live to be 93.3 and beyond. Sansona Madame Fopa Ebenezer Frimpong or your Deputy Constituency Organizer NDC Kineben Ebi muso friend Honorable Eben Ene eya wawoda Ebenezer Frimpong and that your way a day ye be charge I see en charge but where your way a day ye be charge hey Ghana this year Adwuma On Ahenkan Fm and some sisi we kuro imu anopa ye bedi ni nyina mu nkomo ediama sane ye hye bosome foforo no asienti bi bedi wanim na wabompa ye shot na wa commande na fe yama sports for no kwan no mu aba nyame asem ode ma yen o se when the time is right erade be hye ne ho animonyam nia oyi opoku no onimutire yi pa ade na fata no na wamana ya brantie ya brantie pa minimu da se opoku ya brantie sa minimu da yoji no na mana ya brantie pa waya ade igore he yo
I don't see de bia ya no ye rabo so me foforo mu a ye fa mu nsafoa ne afa mu tumi no ne edi so nti anopai ba bia wutie me bia Bompire and fast dame rade. Washo so Adwuma-Adwuma every 151 days out of the 365 days. You think it's a joke? Never. It's not a joke. Paswa seda fame rade. Afi ka kire wo ho se. Bosomi fufuro ye yewura mu yi. Ebe favor me. Bosomi ni bedi aboa me. Nia me de me sabe so be yinhira. Me bia me de me na be sie. Erade de ho be ma me. I say wherever your feet will trample upon, it shall be given unto you. It's baby bia wo do nine ebesi. Erade de bema. Bosumi we yen kasa ma yasem nwa uton wa yebeto. Wo yare a ho beto. Wakoma so ade erade de bema. Bosumi we be yen hira. Ade nyina be di aboa wo. Be wie wiye ne be si wiye. Na wo de so aseda de bema ne din kronkron. Midin Boba Ofori Amanfo Ye corner sports aba Omo ewia ye besan ba back Na fi abeto aso kamade yama Enyi fidie ni mfiri ha o Maache no Ene ya woda ya sha asese no Ye nwie no Ba ko ho be kire ne pe Erade nye ye boafo Opoku Senior man na hwani etwa utire kama me facho me kwa asene Why DJ we say DJ Nelson Baba no. Na me dey hu DJ Nelson Baba. Say fe no Master Nelson Baba. Ono no ye me. The din no Master Nelson Baba. Asene. Ise we na me yimiti. Me nkwa na me yimiti mame. Na oni din won. Me nim ni din de. Eno nkwa na Nelson de me kɔ ho. Why you come you too much. Wa mo ya brand here. So ni baby a kwakunkroma ne wife no ton ade no ne so be ne so. Okay. Wa mo ya brand here pa. And first na me yakokora. Ne nkofo keka na me nimu da se we ya brand here sa. Ti ne nkofo hu mi se me yakokora. Me nimu ba me dia me hu na me ka. So won ti se nkofo so ka se me yakokora. Nkofo ka se we yakokora. Won ti da o. E no de me nhye da nye sho. Jise me bisa eje hwe. Eje de bisa. On no tin nsem kuro yi mu. Okay, and you cross the carpet and you call into the world of sports. Now I go Pramana son say one with the Nadia Mamon. How we ever sound baby? If you didn't free her. Good morning. Ladies and gentlemen, it's sports time! Hadishima bagana mamba emamu nyina kwa basonku biewe Embra Ahenkan 93.3 suyatenasi agudie mu nsem ena yede ba midin yede Joshua Kwabene jenim wodi kan te obrempa poku are in Canada afi Yosef Ajiri Raymond Ashetura tani Benito Maoli yenyina ne akan tebo magudie mu nsem no yede ba beja we na no pay me emfasida ema Jubilee Hospital maso asen amane no yede agudie mu nsem no eba dan nyina me kanfo ede ma se ne ni se oyare a bebe pa se okona fe koje ayaresa yi no enwa ene Jubilee Hospital oba yare bia attitude bia no doctors and nurses obegina so 24/7 ahwe mon yare wanyina enso atuayira ebie ne lab na peso ya o peso check o blood group a oba ye bebo a odro ena peso ton so pharmacy kese ono a edra o pato bia no bonya bi enso ato o ya kache afi postnatal care enso hold man na se ma wo awie na kora no se na ne wait ne esi eche odidi ye onu msuo ye aduane no so no na se den papa na odi ne bepiem a ye be chona bibia nso etimi akoye edi ama afi antinatal care enso hold man ma mafo afuro no ebe dandan ebe mo dura commitment no boso no be so no obawo afa ho afa ewie na bibia nso akoye edi ama afebia surgery na operation bi na pesa oya yo theater kese on ma ye betimi edi aboa afi scan die scan biabi ye twabi oya kachi efise edi ultrasound any easy scan naba scan biabi no edi eyebi enso oya kachi yare bi achi usuro ofere so bodu nkomoda chire unua ye kanso ni ton ma odu asembe dama o mahwe akanie kama enso edi ama wani na ohwa dia ohu ene ade benwa ohu ewo chire ohu wanhwe tu anse ntema ochina bi
no de ha kese pan bebre obepie me na fe eye clinic and fidi ahyem ma no ye mfa se woni yare nyina enso emfa emma afefira no pa bia no nso no enchechire ekoso enema diabetes ene hypertension fo no canteen so ho dine no upaduan papa atodi eduane apomdi ewo ma obabanya bi ato na bibia nso akoye edi ama oban insurance nso dia yebeje na yahwe se eye national health insurance anase no private health insurance no yebeje na fe yahwe na bibia nso akoye edi ama odan babu road amantra bridge ne so orna hwe akira kwanya obehu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na oni edin komo abusia yan chance na sin femfifie na fe yenko wie almano ne yan chance yen fi GFA dismal committee no ni ani komo unu se best power Ghana Premier League ayebui ene me no ka se de bebia tournament na du no emu aye den pa team ni bi enso ekọ relegation na no na Kohasi base club King Faisal eye protest editia Tamale City se abrante bi e Tamale City abrante no ni bo na abrante na double na just registration and team my friend Tamale City for ye me no ka se asem no ekopie dismal committee ye ko ene Basam ni tugui enra Kumasi base club King Faisal sign I appeal Samson Accra Great Olympics enso eye protest edit team friend Tamale City say na Tamale City eba head coach bia entra ho eno so eni afimra no enso ebobra na me no kasa asem no copy disciplinary committee no omo basam ni tugui enra Accra Great Olympics aye nice appeal sign the team friend Tamale City say asem no ewo nyina so na no ne Alhaji Kalim Grusa Kumasi base club King Faisal owner edin komo eni ebusa Alaje, what is a masama muye protest editi Tamale City no empenifo abasem na tuagu no so wano no sebi o senye nyame no suro na ankobetwituo na nko awura efi ho na afei omo tena asem no so no na nko adito no akobobom bako ezan se nkofo no omunim de omudie asem no omudi no omunim abrante no double registration and abrante no eyeye yentie nsem abrante a na yes Alhaji Grusa King Faisal owner editu dwa me nyame sumnia anka me do nyame me beto tuo akotu abo this for me ne mo ma me ye ken ka kire the protest akwada no ye double registration double identity o ma ye bia ma nation o ma ye bia ma enura voter region the same case na akwada no ye di ko e na o mu ye efra o mu say Tamale City we respond say we akwada na different Jerry Kojo Jerry Nation kimensa yes we the same person Tamale City see enye the same person and we say we agi boy ni transfer from Rainbow FC wo Cape Coast Rainbow FC achuro aba say player no we nim na enye we player enti papa efa no Alhaji Grusa ana oso no de nkenya nyamesum na ahye ne ma akobetwituo pa no ko wura efi ho disifo no obeshutuo mu nya baako yegusu ejina Ghana Football Association akache papa ndin enso ede Edwin Simon Ket Okraku onene no oye Ghana Football Association president na wakasa enso ede afa eye juvenile football ho o si grassroots football and as juvenile football no eya dia na na kuma so pa ye na o hwe se ne Ghana grassroots football no esi aya na ne term no na ya dia na nsheda enso ni sa na o se ne no o hwe grassroots football na se attention no obaye no dia attention bibiri na enso ese kon bibia so etime koyi edema grassroots football o si juvenile league no obepie mu no na dia juvenile football struggle pan ye na so term of office there and responsibility say ne no eso timi ginemu na juvenile football enso ereta Ghana nyina yentie nsema Ket Okraku edituja. Grassroots football is one subject which is so dear to my heart. That's why I volunteered to sit on the National Juvenile Committee, which is the first ever time that a sitting FA president has offered to serve on the National Juvenile Committee. The idea is to give juvenile football weight and attention. Juvenile football had also struggled for a long while at the time we took office, and my singular responsibility was to ensure that juvenile football was taken into the woods of the country.
we Ghana Football Association President Papa Ndiade Edwin Simon Okraku. Yenwura our the Blasters of Ghana. Unu se Papa friend Chris Wooten and Nche. And obe head coach or ne Papa friend George Boateng. And Masa Dudu Drama ni onu mu adwuma yi pa. Na unu se United States of America USA. Ama tro dia break Ghana se Adwuma on the 17th October. On person many Ghana ball friending game. Bako ewo US abonte so. Na fe two teams no bi ade prepare mo ho. Unu se Ghana 2024 yewura mu ewo Ivory Coast AFCON 2024. Ye kwa kwesi ebetimi agya afi World Cup qualify so sanda Ghana nim enti Adwuma October USA so many Ghana bebo friendly game na unu say uba Ghana hanso a Adwuma 18th June Ghana ye AFCON game ba ko ebeko so e Madagascar na me no ka say Chris e 24 players aba enche preparation no ebe start na no na GFA e dey nsem ye betu dwa say on the 12th June and the Blasters of Ghana Buggers for no ebe touch down e Ghana na fi omdi preparation no e dey ahyehyɛ so no mbe campaign e Accra na fi preparation team ato aso na mum 16th June no and the Blasters of Ghana team no ebobu kef e dey free Ghana na fi omawuro mo Madagascar na fi on the 18th no Jumede no abaso entimi no ka say Andrew Ayu ni Jordan Ayu any mnate na kaninia on the 12th June and mnate no be touch down e Ghana na fi preparation no a started Yegusu Ejina Black Stars friendly game omni USA bebo no sa game no abaso 17th October sine di kan abo amane no e Geodis Park e Nashville USA on sa big game no abaso na communication director Edma Ghana Football Association Mr. Henry Asante Chume Chima na 17th October and October no nya USA nkwane ebo o si GFA ebo no modin bia sene bebetwenya one game asan account bibia enso akoye edi ama Black Stars. September will be just after the beginning of the new season. There were 2 international windows in October. The new season, IND, started somewhere in August. There is an international window in October. As an FA, we decided we use our window wisely. We have been fortunate to get USA. October 17, almost prepare for CONCACAF Gold Cup semi-final. They decided to play 2 international friendly matches, one against Ghana, one against Germany. And it is also an opportunity for us to continue your team building exercise. Let me also emphasize, in the US in Kwan, we are also working on securing another country. International window, 2 high-profile friendly matches. Now, Atwa, the building the new Black Stars. We Kasama for the Ghana Football Association Henry Asantichu. Yenwura mo House of Folk ni ani komo. Unu say Bet Power Ghana Premier League we any House of Folk ngofo keka so matches na Canadian nkofo no mo boni suma se edwadie pa na House of Folk for AD. Na no na me no ka say the House of Folk board member Papa friend Frank Nelson and eba House of Folk board members ni dia papa we odi mo akutin ye pa. And also waka tudwa se mo amo keke say House of Folk mpanifo e the House of Folk players ni bi ka no. Wasi munum de omo kan wasi House of Folk board members no e sika na House of Folk bobo konum no omontiase ani de wa na ese players no kra esi akan yenti ensema Frank Nelson House of Folk board member editudwa nothing to do with finances in terms of club directors because enough finances being pumped into the club. The player can stand up that he's being owed any salary, so that's a big plus for Accra support. But in terms of playing body and technical, we need to have patience and then wait for the season. 2 more games to go. Let's see how I said earlier, it's not going to improve anything in the league standing because we're now battling for top 4, not even the league title because the league title is technically between me and you can agree 6 more points. So I don't know what the 6 points. Assuming we win the next 2 matches, I don't know what that would be. It's nothing to do with finances in terms of club directors because. Eti Frank no and this are 72 Jana Samuel Nkum so the kakra so eka ho so omo na asat na players no munum de ekoso ne mo won House of Folk players ni say Anas House of Folk fans ni say mo fenchom ne mo Adwuma House of Folk team no ebetimi aye Samuel Nkum. We are in the season to win. I signed contract to achieve something for Accra House of Folk. To win the league for Accra House of Folk. But things are not going the way it's supposed to go, and you can witness it. That doesn't mean the players are bad players or something like that. But we have to do extra. That's what I can say.
ti Samuel Inkum no eno de sansam no tuja yen free Samuel Inkum akachi na yen piemu honorable papa ya so akachi papa yi oya assembly member enso edema asenne electoral area na anim so kopiemu Anglican school Ottawa facility bi enso cost one ma we no multi-purpose sports facilities ne no impenifo enso edc wo papa no ochirema sisi asena project na guso ekoso de na se amount na se cost project no edi no enya do betimi da to anim sisi anenso eni so ade ho ene no omode sa facility ne edc wo ne se ombetimi enya youth ne se no ombetimi participate na bebia so etimi akoye edama achimda sports mu yenti ensema ona papa ya ede to anim. Oh, you said I meant to me and to me more until say because estimate no. I say we are na ground and your papa and my cost cost but on such as I see it me I can be about to me and so yeah, my mom for no as what social harm my said I need any activity baby I'm ranching him about Kalano to me be and now myself say I'm a million branch any view and you have discussing your namasa we know ne dano mano ababa baso echi ya adwen se wotano akwan bi befa se besi sano ma bi wotano na yan mu bi abedi atare ma ne ye hwete dano mano baba fom because be wu ha branch na akwala no solo na obenya ba bi obedi athletics no ma bi wo abeti ama na adwen ya onko ye dano mano we say assembly member and so edema senior electoral area ne komo no so ode ejaye eno no yemfa sida Emma Elohim Treatment Center Dr. Abednego Nedano na osemen kanche se nie no se oyaren huhum yare anase nusu yare fa be piem na kache na fe onsa no one time enfama afe bia oyare no so no wa ko to na mo sa yare emfiri suda we no yare friend chronic disease na se oba Dr. Abednego obetu asentempa so edi amount wasi stroke na tete wo afe waist pains na eja kodanda sciatica na ehawadwen prostate infertility afe infection typhoid ulcer asthma liver kidney anase ne wakoma ne no unya problems e wo ho afa pm e wo Elohim Treatment Center na afe Dr. Abednego entu asemfama ne bonya den oba foda no 30 Ghana cedis card enso de 20 Ghana cedis you affordable machine na ye screening na afe do ni chema massaging na bibia so ekoye edema afe special FM massage no enso aba we ekode mama monya stroke na fe sciatica no na se machine ehwe etu asentempa so enso edema afa Abednego kobites no enso aba koko na etete wo koko na ja kodanda eno ane Abednego kobites in fact uremu or Kennedy drugstore ewo oda station a obunya bi no ato na bibia so akoye ed ama Elohim Treatment Center o hwe akachi a yewo eye nkoko yewo ho yewo boso yewo enum na fe kofodua afa pm awachim danuma all right important one ma yene Dr. Adi in ebon hwanim 2 weeks Thursday bia Dr. Ba ene ayarefo nso ebedin sawo so kede de everyday bia no ye adwuma nso ewo kede fe number ye na ni nkoma ka wa chenyina 0547 108393 0547 108393 Yensha say free Africa Yensha say free wafu zombie na yese guest tournament no ekoso e Ghana no na me no kasendra na yese tournament no semi final games no yeti free ho na nura urema Ghana yetimi chi Burkina Faso ma no boneka no yensa Burkina Faso ma no etika no bako e na fe anwumere no Nigeria ma no enso timi chi Benin ma no e bomeka no yensa e ma Benin ma no etimi afa ball antretem se da bibia timi ay set nyame adoma Sunday Ghana yeto se the friend Nigeria e wo final na fe 3 and 4 no enso Burkina Faso omni Benin e dia yantam so enra e na Europa League no etimi ba na wieye na sei ene koye Sevilla boboko no enso tonsa e de fe Jalwasi AS Roma e ma game no eye 1-1 na mom ye bo extra time obi an for ball antwetem esese ye ko penalties na penalties no Sevilla na yese nipa 4 e ko boye wo munia di ball no eto atenem e na fe Roma enipa 3 eneze enipa 3 e ko boy ba ko pe enotimi hye enti de penalties ni ba wie no na Sevilla ashe 4 Roma ate kanu bako etimi no kasei Europa League no 2023 de no na yese FC Sevilla ena etimi agi tournament no e de esi o mabeti so no omoji tournament no omaji ni 7 times ena Sevilla for etimi agi ayese Sevilla for ni de uka Europa League na yese wakati me fa ni Sevilla etimi no kasei no mo de guram e wo Sevilla kromu anu akohwe anije ayesi Sevilla kromu a enya semkitwa anije timi aba na yese o mo
bɔ mo mnante na baso Lucas Ocampos mo ne mnante na atimi aka abnante fan Oliver Torres mo afi Yusuf Ernest mo afi Yasin Bono eno ahwe bɔ abnante no dai edema Sevilla ono ene temi ono ena yisetimi Sevilla fo na yese Sevilla fo no etimi gi Europa League na obia ebon baso neno na Jose Mourinho jumede no ebe na wiye no yeso otimi kwatake papa efa na Anthony Taylor ezas Anthony Taylor penalty bi bai anka brante no na se Jose nimisa brante no na yese obeji penalty ena matimi efa Roma na so Anthony Taylor wentimi anyi penalty no amfa ma Roma etiedi game ni bewie no ena Jose kwatata refi no na so banu abasabasa bia enso etimi ansi Jose akacha ne mlante no so ma yade so matimi akon abedu final na so final de bibia etimi si eti Jose akacha ne mlante no se de si bia no omfan tomachi na afi omfon kwose matches aka na unu se Paulo Dybala na enu any last game a obodi amatimi efa ne Jalwasi AS Roma nyame adoma season start ya yehu Paulo Dybala biem abrate no enso be free AS Roma boboko wa yakam sam no etimi edi akire ho Manchester United me no kase die nyame adoma omawuram West Ham ene official bid ne beko abrate fe Declan Rice wo mo de 90 million pounds and Manchester edi wuram enso akofa abrate a ye fa ni Declan Rice no no so be pie mu time fa no Manchester United a yakam sam no etimi edi akire enso ho no na Madrid me no kase de bibia etimi e confirm Dani Ceballos eno 3 years contract was sign edama Real Madrid boboko no enso wa abrate no etem esia kan edama time fa no Madrid boboko no na Etihad uramu Saudi Arabia se de confirm no etimi aba Karim Mustafa Benzema $200 million abrate no eberam Etihad no so etimi akoto asa na meeting be koso Florentino Perez wani papa fa no Karim Mustafa Benzema enso be last meeting na fi omaresa abrate no ne kono bibia so betimi confirm yakam sam no etimi edi akire enso no na me no kase Napoli papa fa ndi Rentis ene obesha Victor Osimhen no so ene na ye meeting sa abrante no obekoso wo kono ene na meeting no ebekoso na metetesi ase abrante ne de onya obefri Napoli eza se do be bia wo Napoli no watimi ayewia ene sa meeting no ebetimi akoso Newcastle abrante fa Bruno Guimaraes ene na me no kase abrante no ayestane ne contract ene ma Newcastle boboko na watchu bia no £200,000 ene abrante fa Bruno Guimaraes enso beje ewo Newcastle boboko no ma yakam sam no edi akire wo emre bi mbeka kire wo se AC Milan abrante a ye fa no Mason Greenwood Manchester United akola no na yese tima ye fa no AC Milan epe no se de deal no ebetima bam Mason Greenwood ebe free Manchester na fi wa joining AC Milan boboko no nyame adoma summer transfer yakam sam no etimi edi akire enso ewo no mo na nkofo keka se Jose eba be free tima ye fa no Roma Jose se de bi oni ba bi akọ obe stay ewo Roma na fi wa fight so di Roma enso betimi age trophies a anope edi nsam kakra no enso etimi edi age kwabna obibi odu kakra de beka wana eti eno no se enkoma efiri oba edi mu nsam no etimi aba enso ho sabre mu enche ne yesole so akọ na unu se yesi Hurricane akwakwakire papa efa Daniel Levy se wonya na ofri Tottenham Hotspur ezan se de bema be bi no wa ya wie enti ebe ya nka papa efa Daniel Levy enya no na fi ono nso entimi kọ tim ono nso peso kọ na me no ka se Bayern ena je se hwire di kan Madrid nso ede omho agem ena tim efa no Manchester United omunya pe abnante efa no Hurricane enso ho yenjira wesu na fe emfa 7nc na captain in the morning wo bobo fori amanfo ento asumidin edi Joshua Kwabrejenim oti obrempon poku anika afei Yosef Ajui Raymond Asheteura atene Benito Mauli yina ne kenti wo magude mu nsem no yedi bejao captain in the morning wo bobo fori amanfo over to you.
Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Eniama bi webusiemu a ehia se Ewrade gya ye adwuma. Ebusie bi wo ho a wonye ye wuti muani. Wo feel okay but wo ni hwe. Wo ye okay. Nti obitumi ka se ye busia de ye wonipa ye ni sika. Meme no ya adwene. Ohia bi ada webusiemu no. Jesus. Me juja trum. Baba Yankopon Israel papa Yankopon Israel dia nkan poni po no na dwen hu so dia adwuma we ba ha ni pakon ogitum Yankopon Israel se ni pa na Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Manifesto nada, anyone see anyone see anyone see manifesto nada, anyone see anyone see manifesto nada, anyone see manifesto nada. Because I was a busy mind, because I won't go there one now. And then like I want to put just on the air, down with younger sing cramming, and then I go. So, no need party. So, when you're seeing the every day, you're seeing the samurai, and you sleep. And you sleep. So, when you're seeing the every day, you're seeing the samurai. Okay, yet was so Shannon song. Marching each median into the world of sports. Update Ohono Joshua Kwabene Janim or Brimpon Pokuare on a Ben Mauli. All and normal duty. Your mother, your mouth from with your maybe your moko. Yet was so Simano Edia Sabape na Bapa and no part non son and home. I feel I do feeding at to Hanama. Hey, Ahenkan 93.3 FM. I want to fed you see crew and then many idea. Charles Kwejo for you. Oh, there be. Yeah, no. Simani Carson, nada way. And go for a baby, be no more. O jam serie, say we ni jam serie. Achi. As what do? What's some name my India? Ushiano as a unhu. Denka wasema tiato for mo ka obeti but Ewrade kan yen hu yi edim guase ye bekwa chiri ye na nanam nsem mo kan to ho no so bibie no ho mo oton san hira ne busuefo sari ase Enti sɛ ne yɛ hyɛ aseɛ meka kyerɛ wo no ɛnamfofo akunu ne mienu ɛne wɔ mo awoda ɛno nti yɛ ma wɔ mo awoda soronko koraa
adisiye oboba ofore amanfo amamati ediba ahenkan 93.3 FM. Ni odi kan eye oman hene, the great oman hene Dixon Nana Yaw Boating, on behalf of the members of the Family Worship Center and the Youth Ministry, we wish you well, live long and prosper. And then ebe ye kikis kiki, ebe yiri se ye kuma pemu no. Ebenezer Frempong, Kwaku Frempong, anope bibi aboko de. Wayne say, your friend is Sylvester AJ Jr. Who met me from Sly, watching you live at Chimoda. Na Edino eye Kenny Sprint and photography. Oh, okay. Kenny Sprint and photography. I'll say happy birthday going out to my best friend Ejiwa. Oh, okay. My main kind said you would buy no. I'm Sly watching you live in Achimoda. Kenny Sprint and photography. Happy birthday going out to my best friends Ejiwa from Achim Osorase and Justine from Achimoda. May the good Lord bless them for me. Ahenkan all the way. Sly, thanks for coming through with this one. Pedro wa Medina Cruz. He comes with this one. He says, the best show live and clear inside Indianapolis, Kumasi Town, also Kesben Junction. Keep up the good work. Yeah, that's it, baby. And Miss Cospelele Kaswa. Oh, message in the mebaso. Let us say. Ghana adisiye oboba ofore amanfo amamati ediba ahenkan 93.3 FM. No, yeah, ma'am, yeah, down for ba. Edi panye. Obuoba. Hey. Yeah, you need what this so be them. Then bunu ni best yes ne da oyom. Enyum no ne da oyom. Keka microphone nsem sisi microphone nsem so no ma me ni ji agye ne ho. Eh mo no. Okay. I need to ma me fa wo da chintin fa ntwa so mi wi a obrafo wo enwum bi wato ne din pa muka. Ye tu we no wani agye wo ho a kire ne da wo yo. Ye wi abebo pa muka no. Hey. Oh, that chinti. Obra kwenti afutu ni adesun ewo mu. Ano pay my main farmer. But of focus me say only I can change my life. No one can do it for me. T. Only I can change my life. No one can do it for me. I keep telling you, say, o shebre eda wanka sa wonsem. Sa wo se wonti ase anopa ku gina ka kwan mu ne yenhwa de. Sa wo se wonti ase anopa yi, yese de wudi ho bone ne yenhwa de. Ubewu flat. Te se ubewu ama wawu awie no ho be sa adwiriw. O shebre hye wanka sa wonsem. Memfa ya wanye ye. Bra wo bre, yes, sometimes yetimi nya excuses. We na amwa me ni nyina wo ho. But efa dodo no a e wo wonsem. Nyankopon ye wadom ne wo ba asase so. Na o maame anhwe wo papa anhwe wo. Na Nyankopon ye wadom na wo hunu onu nyame a. Koso afa ahoto ne so ne bre ho ase wate. Di no krema nipa. Ne wiase kra no enye ne wawo nko a ne ye wo maame. Me ba hai anti adwoa waje me prekope se ne ba
me maame ankasa krampo no ebi ade ante adwoaye no wonye enti nya ne wawo nko an ye o maame enti memfa nso tirim se na me maame amoa me papa amoa me hwan amoa me obra wo ho asema nipa obitimi fa wo ye ne ba obitimi fa wo ye ne nua obitimi fa wo ye ne kunu obitimi fa wo ye ne yere obitimi fa wo de wo ye na ade nyina obbo wo ho ka ehwe wo ma wo kowie baabi a awurade aka empanin nsem wo aka to wo kire se onipa biribi ene ne waye ne yie enye ne wo ne ba asase so wankasa onipa biribi ne wawo na ba asase so enti memfa nyiyi wo ho ano me wo fa no mu wo sika me papa no mu wo sika me soa no mu wo sika omomoa me eni nti wusu wunya yie omobra only you can change your life. No one can do that for you. Fashe wutirim. Nyankopon ya adom efiri ochena eko Kwame Eugene menya ne tiese ne nana afim na obaba be yie na yie no a obeye no se kwasi ada obebo friend saying is it concert or bibisa Thanksgiving yes na odi ahye ne maame anuonyam ai ne nana na anuonyam na okohwe social media ne so yesi nkrofo bi asere se Kwame Eugene ye wa amoawom. Can you imagine this rubbish? Kwame Eugene ye wa amoawom. Ontimi so obi ansa mwa no. Ede metinche na mehwe ni di na me se ene amoso so mo okwa atwa o. Se obi nye yie no me so omumu a o. Ontu obi a me so omu amoa wo de o moa ho. Na ayeye bia Kwame Eugene no wa kire mo atena ase aka kire okwan yo fa so Nyankopon di nduru ba bia waduru no. Odi amo ntena ho na mpadwuma nye mpadwuma den nye na ye kwadwofo na fa maanye yie kwhye obi sori bonyom wuram o ka se da fom hwie o pe na betimi asesa abrabo o pe na betimi asesa abrabo sa wuji wo hudi se wa bonyom we enwom na e da radio station won potem ha ni nam nsia e konso achia se de beka ho ekon wotwe osen enti se we bo na wo wie no wo so kokofo dua na wankasa tamoto na wo ka asa ba bo na so better sa ho a wo pesa wunya no on a silver platter wanya papa wanye yi a wan hate a enye obi na aye wa no waye wan waye enti fadwumaden wuram bo wo ho so yanu nyina yanu fofofo saa o hwe o ka se sorry ya na betena ha odi a inka di ka twi ye condemn ansan o obetwi wadi ansa wodu be ya dwumaden obetwi mu enti say wa dwele say o omunyane fofofo omo wa ha nyina nyane fofofo a it is never so no bia ntumi nsuso nsesa wa brabo ma wo gise wankasa wunya onweta so ene maburu no ayaba ne bebre ni yakwadwofo opesenke woda ne dem ne abopono pam asemben yese brame enye kolabo wanya papa na de bia me metena hanka how many times ena wo ha na mo ana obi de nyom tantwo no de adura se wunya mabɔ nyom enkofo e won kran nyina kra sende omo nyom de ba se wo wunya mi ni baabi a wone de but mi say wo promote de mame na ehyaase wo hokra bitimi agibuma fa baabi a na ono awo ne nwom so na ode aba wo te wo se Kwame Eugene o mebɔ wo pono aden a Nyankopɔn ahyira no na mihu se omo ahyaase site example omo se papa omo friends en Samini boa hwan po Stone boy boy kana boy yi Kenata no omo ma example na ka se Stone boy ne Kenata na o kan no na omo do omo nsa hye omo damiri famu na okɔboa wom eya ko no mo wa mane obi ye yi a nya by force so omo obi o obebo mpa se urade kan abrante yakoma ka maami yakoma ka sister yakoma ka papa no akoma na omo ame but untumi nyane kete se dia as a responsibility be was wo ye de ma only you can change your life, no one. As a matter of fact Samini or the abrante madam fee or the buy or the madam fee the buy Dion ebe introduce you know he's going to be the big thing that he have into the kind of music it goes he saying Dion watch it
How often now teninka? Oh, or bonum release de bia Samini, and I didn't bet you we are singing. I say, Ghana, watch out for that big thing. It goes easy. Inti wanka sanka sansono. You have a lot to do. Do something for yourself. At now, when I'm movie, out of car. On one a buano. All bread well. Pay muka. Some guy was saying you want to buy a car, maybe born when in your home. You fat to be in tea cry. Or that chinty. Pejuma Yama, Ubi a year no more wine by force. Coswa bompire and me mu. Sir Radissa papa. Can branti akuma no more me wati. Kama mi akuma no more me wati. And ye by force. Yet ha ye twa pani nyame ya domo agi bumu a chenchina was so oboba nso boa obi no so be yete so no eni bukum ba bia awurade na ka nipa koma ma ne ya doye awurade anka wakoma wo ye kura no a emfa awurade ma ye ntiase na tie pai muka shase foforo na omuntie nsem no free krin kusi kran pai muka nwum no obrafo ne boye obrafo ye kwawuni na no ate se me ameti he ya ti obrafo enu mu nsem Ghana adisiye obuoba ofore amanfo amamo ate edeba ahenkan 93.3 FM when you talk wasem fa wo dok no my pocket me sardine se me hiam with the drum me no madam Catherine I swear all the money matter wallahi subhana Allah kwa bonte kotre e bi no mo I gota achimota to taifa ye here answer na ye fata America enya no hunyi ye komeka uncle afu baby o change mo Kenyatta ko tap one plug or graph for me chain but like a truck but like a chill no break for by bet me truck chale make a talk to me for we do that them am say me yes sentiment ha share my soul shit up and let you on your mask get set go be so take your right shot and go for we so cut and pack go araba stand this year I don't fear chale one fool and check no way you fool Johnny man ni kind I say yeah but chan say cry the can and sign my name ma bibia you pecking crying go bro say we need ya kita wa pantine you fed ya bro sheho enfanya kwadro pemuka malenya sa je fed ya bread mesumaka enfanya kwadro pemuka malenya sa je fed ya bread mesumaka Watch out, go coast and see why in the brothel. Guess what? And we gon' try. There be. Pemuka ni we na me pe no. Me pe ba ko no. Nti hwehwe no bra. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, enti onyanya ye dia ene na odi obrafo no nwom foforo enso ede betum ede amame na chire yi minya saa pa mu kanu a ye de aba ya ma bepa mu aka ensem no enti wanya na nwom foforo a eno nso so ofre no eze no kru se nkontompo check wo homa me nkontompo fa nkontompo se hwan no ehim na ye ne Ghana fo nso nkasa kakra de ubon krata mboso ye de beto aso de ama osisi a nti enyi fidie ni mfiri hanomo yesi we I am the same macho and no pepe a me coaching mema uti akra e be what is some kikim tintim one here okoma bebo brim hey crash it chobo and cassette when you at it two for cry one tip and gentle when I Ghana adisiye oboba ofore amanfo amamo ate edeba ahenkan 93.3 FM Any brana say yakuma nipa na fono krana pese minkumnya na say yemuma apronin semoni adosu yemi ye yes I try yes am I kind baba he na konto body jama nada o Ale
Janica, dear when you can come for what you to Muda. Aba, Onya Memran, a pay a swatch, Yadani, and this one as a phone, a year Bunipa, Yenimani Wood, Yenim Ferrier, the Yafeni, the won't yet to say yes. Over your one as a Kuman and if any favor. The Chamadane Bosch, I put us on Teda. Onya Miachi, the phone, put the money, if you say when you said that you'll be Wakonda, Akota, also trust and not so much any Nika, near people, so they are not all your Gigi Say, Yamima, Peter. I was I had the check. By the 10 I saw manage consultation number. Yes, please tobacco, Traco from tobacco, about it just getting the more that be where the differ. What we are minipa, for any deeper, and did that be our car when him Trenya me sompa. Challenge, it's not funny anymore. No, some other believers even declare holy war. But I beg, challenge, tell me what be holy about this war. And then the purpose that not the PIA, what more? Oh, I don't know. I'm fancy as on confirm mammy. Your friend say Adwa to Kessia Choba. Adwa to Kessia Choba in Coco Hotel Junction. Yea, mammy, I'm a buenipa. Adwa to Kessia. Wow, I tran Coco open pa no to Kessia as some dear. But when you are been me good. Been you good na mammy. Adwa to Kessia. Adwa to Kessia Choba. Oh, you too much. What's that? Hotel Junction. Hotel Junction. Adwa to Kessie. Yes. What? Man could do on me be Diamalia. Ah. Na no one say udru ho no mo a uyi wawe ano a. Akeka duru no atwitwa nketenkete je ni kakra bibia kakra. Nti wo fa ya na je say utwu ade a uwia na fe wo de kwa Adwa to Kessie ho. Ohuna school for. Ohuna school for no so ni school for no. Na school for no ni said obeye no ama wo mo a omo ani beje ya na wo mfa ye de ne ntoto wo mo eye adwuma ne ho nti Adwa to Kessie de Ewrade nhira no endra me posti ne signboard no to Kessie signboard na mbisa ankofo say wa Adwa to Kessie aboa wo pen ma wo nsa so na enkrofo atena nkokọ da na omo abobra wo nkokọ no nu ya ma nsa so bia say aswala pa Adwa to Kessie eh na Adwa to Kessie de wa nkoni ho anje se wunte nkokọ Adwa to Kessie choba oba papu moko de oba de ajo are we ni ajo hu bibi sa ma mi ni dina na eh na Adwa to Kessie hwe nkokọ radio presenters to Kessie boa nkokọ radio presenters no important ha bi wa ha de se choba ono de o say ono no radio presenters no onyati ni we senka ye wo ho no anka mi see for mo anka chire din na ha de o be tiamu duru ha o be san aju sika to Kessie we too much eti Adwa to Kessie anopa yi ye ma wache the same to the company no aye Kessie because send ye mo ye na wo ya do ye say nya wo ka se Nyankopon nhira wo this company na ya Kessie nti no uduru ho no mo wi warewa je ne ni atwitwa bibia je ne kakra kakaduru kakra we twi uwi anu akwa je liver wo se de no nyom de twi no friends en brebo na wo de atwi mu na fe se e fufu a we twa fufu no odi kan de fufu no animu ni ye ayi no sei o de yem no adane no de atum na ye bam yes na se na etro so ati ase ni so ya kono we was seguso we ade Nyankopon o de ba kono to Kessie ma na wa kunu na sa to Kessie be ma de mu api enti no te ho a ye ne se wo di fufu be 2 million kan na obo nu aduane ye na sana oye no minisani ne unya hu hwe to Kessie unu to Kessie ti na ye kan on ti ase but to say senior man owo ahene e cham owo ahene no ya ambassador owo ahene e champon Republic FM Dennis owo ahene e champon Dennis owo ahene e champon Republic FM on na ye to Kessie ambassador Adwa to Kessie me say odipa nti nkoko presenters ne de to Kessie obi ani mu no to Kessie ke lava mu ni mu no
Tokesie. Adwa to kese choba. Na mo no dancing a owo fufu o ka fufu no. Ai. Ani o hwe na ni dine ne honam se. Adwa to kese choba. Oh, you too much. Enti ebia wutie me won so agba fa nkokọ pen. Ana watena nkokọ pen te se ye no mo. Ebia wuku school ho watena ho no mo anyin. To kese ho adansi bi a pacho ubetimi di ascend yen to kese ho adansi di we di to kese ho adansi 0594841044 0594841044 adansi pa di to kese ho adansi 0594841044 fafa bra message na yenkin kan fa maun kwaku se bibia bokọ de okobo o top no so ye kama wo screen so a kama pa why na pam ye from Kaswa. Oh, okay. Yeah. Okay. Me importe. Oh, okay. Untimi mpam mo baby baako. Etire bia de be free Kaswa, we de be free. Sir. I just say when I walk cross. But me am for say so omo nche levels ah. Etire of for the better levels. Sa na tie. Yes. Enti mama nchia me design and so baako. Your friend no Danny Scofield Space. Danny Scofield. Space. Aye. Owen. Oda is it Morning Star na say Community 6 okay or Community 6. Oh, okay. Community 6. Danny Scofield Space. This how I try go board so. Or more dams. Danny Scofield. Danny Scofield Space. Danny dinner catch mum there. Ba coffee na ayi. Danny Scofield. Ebum. Danny Scofield. Space. Na we ya ma me betimi abosa din. Acha space na. The space na. Na o kan Danny na no ko ne ba bi. Enti wama ho so ayefe kama. Wama ho ayefe kama. Na madam so asri. Bibi abako de. Madam bibi abako. Oh yeah, we had bibi abako. Say ya chafi ni mu. 70 asia. 23 year half. Ya half 151. Afin chebo. We ya half kwa be quantum no. When him now says bronya. Ye ntwa half. Ye wura half. Yes. Ye wura half ni mu. Enye is more to cross half. 29 days. 29 days. Junior 30th ene bewu nti eno no ye de rade ase enye izewu e free afi ya hyase omo eno omo hyase minimum cry ye ne ayi ye nipa ya na opam pabo wa yes opam pabo na wo for last year na this year of last year December 26 December ene na ye this year this year ono cry ye na ye cry 2 months ago so omo ye na ye I think April no May June sisi ya yo akana chi ye ni munkrofobia no mo sha afi ya sia this year na achu you know achu ya this year na this year yes omo nyina ntia na say nipa ko nti wuda so tia sia na wo dia seda mera enye easy cry kwesi japo so met na asmo bi metete akwabo papa ko she Andre ya mami ata edu ono so ko no sweetness ya classmate ba kwa na efe na no sweetness here and drink ena ayi twi die yo tro ye o say everyday Ghana o say bibi sa oh ono so oko the classmate ba kwa efe na cardi ono so ko afiwe ya ono ko the fresh cry oh obi wu age na wo sisi ya no obi nya ye no wu ye nti wo da so te ase a na de ase da de amewura de uzudu obi age a obewu uzudu obi age a wetimi de ato na message bi afia bi mde asende wa ha ye nkomo bi e call so o se ma sende usika no me de ba twi mu o ma sende usika no a me guso a me twen wona wo ma eno baby san se mpa cho hwani and I say John. And or Barnes baby said John chapter 6. Abe man for Sunday Obanis kana omba. And must so ka dem say wo pesika no wo pe TNT.
I send you TNT. And I boy na send TNT. What send you? I say, I've sent the money, and I'm still waiting for you. Are you not coming? And I say, please, who is this? Hey, John. Go on, see why. And again, your mafia. And Beman say, oh, John. And I say, John chapter. John 11:35. Go in. Jesus wept. Go in his buying. Hey. Hey. Obaka so betwe dia. Hi. That is one kono no. What's more? What this guy? Or betwe di simple. Hey. John chapter what? I'm one of the mom. I want to pass a mom. To add your ye. That's who you want. Also, Obeba. I'm your send you TNT. Who is this? Onim no. Sika no je no. One the man. Sika anya sa ade achinsu. Ade achinsu. Send sika sia mi so oh ma me twen wo. O se hwan ni. I say John chapter. Na wa kire no. Oh, e bia no onim. Ni we fi. No. Hey, Emma. Aye dwen. Kwapia komra. Yam komra na ma de. Ati ye kwa ban ya bonko aka. Anapa no so aba community aduonum nkro ye ma atiefo ni na achima makwa ababiem ba ahenkan 93.3 FM so. De bonka tawdo abadwa so na poso na busunya tena se anopa yi a ye de ba besomu ani die kwan so. De meme de chase daily guide de rubo krata. Abato komisan se nyame bua June bosome a yasimi Neda etosu aduonu so 27th June ena mo beto ombe by election no ewo Asenot ewo mfimfin mantemu na caption me menshada ntiase but mete diomo kana se kakra the upper chance NDC's question faces 10 years for perjury na perjury ne se wakoka ntemhunu yeah tino na mentiase minim so oti asa nka ochima semative nso nyame yi eno ana waka no se time wa na sem no a omo de court okay but se court no se court di asem no ni nwie ya 10 years no omo 10 years ncheze onye mfie 10 na o ye de kotum omo de kotum 10 years yes because omo susu se abra na okwakọ presenting nkrata de ama EC no no krebu ho no mu a wanka enti wanka nso so de a a friend say mfie dodo a ya na etai da ho say ofom sa amra no a ene 10 years sa but I know say they untimi ni court no animu mfa ma metudwa okay ene no one way a wo be contem aja court no they say contempt of court waso be enti na esi ne ntam hu na akokeka no oh asemo nipa hwe ase eketua bi o daily guide obokrata na de asemi bai why ne banner caption yesi emadwadifo aka bumakofan krata ma owura lankramaten ehunfoni eka ho ewa anum sei owura dumelevo a bribi atwam na oye attorney general ene yesi sha o mampani hye ne kete pamo no ena supreme court de abase enyemra sa na mo na mampani na nadutu no enyemra baako se nti court atayi court batan supreme court akasa tia atwi na nado anim se sa de oye no amfa ne kwan so daily guide anopai Ebusia the Chronicle bresesem ko wakrata ane de etwaso na Chronicle de abane nenya asem kito medwadifo wo mani abre pa wo mobo wo maduku ebi mu atutu wo montoma ahwene ahodro wo de agugu wo komu fitamfita wo mo ya sapone sen ya wo mo se wo mo kọ na chese nomination yi wo makọ fabie ama Alan Kasha chese wo mani abre den a enya sem ketu akọ akrate wode unsem tu dwakrata fe tosumiensa ene enwotwene emuo na wawie ye no wode aba mampani abedi ekire Dr. Mahamadu Baumia ene ne wonu so akọ ne nkrata wo kire mu se 2024 Ghana for hwe nenim se Jubilee House Flagstaff House o wan wotna na wasanso to amamuo ne so nti wode atoda wo kire se enche ne campaign wo ba be sha se dendende abo apro ahodro ehonsem ko wakrate edi etudwa na mampani na deda kwanso akasa wa ha
Futu no wade ma bibre Africa nyina wase ne nsem ya wokan yehwe na yenso mu eye wase abrazo se yetimi hwe na yensuo nsu ahodro nsu wansu ahodro no yetimi enso ebo ho ban ye pa eno so Chronicle enanu pay wade ho nsem atudwa na se ne na ne dan nyina Chronicle woye no woba no wade nyamesem kakra atai 20 ene wafa asem ni fi 1 Timothy chapter 3 verse 1 ana wade eba ye munsem ene de atudwa no dem dey to some the Daily Dispatch the Obokrata yes owura tatu tikata ne mami anya mfinhia aduonu nkunu 98 yes pa 98 years wanya 98 years intine omde ho asema ba mi abruwa bi so enkan bebi amwo onu na afe na wenya 122 years ana so mo hata no afe na ne mami ewu abro no wenya 122 years afno no sa abro na wenya 122 years no ne mami ana sen mami na 150 dini mami nyemfian ni mami fie de mi ni mami nyemfian eni fie ni mami fie de mi ntimi nche ana sen mami ni mami bro baby 150 okopanti nyankopo ehire bi mu ayo no no nyankopo ehire 98 years enough from okay na kane osofo no hwe Ghana umasua so obemfo ama ata edu yesi wato nanano mo nsie do ehun asem aba the Daily Dispatch the Obokrata anima no pay Orua Martin Opoku Prempe aka one voter one t-shirt yesi wakwa di ne birthday ewo Ghana ayi ebeto odwa se okodi ne birthday no o mirafi ayi kroi oko country bi sino kodi ne birthday no ena otum se o ma to na yampia pa na Orua afina ababonten kire se o di birthday no Ghana haya no di no menko mensam soi Ben Afson ayo obi oye nhwemu na odi ababa tudwa se abato a ebeba so asen not by election no ohun abato be ye den achensa abato we da no se be ye den pa ama NDC any NPP wo mienu na ebe yire papa obi anfa na hongon so ewo asen not by election mu the Daily Dispatch the Obokrata ena ekasa asemi yesi Orua Alan Chematin Kojopoku ene wo meke kan akofo mo nkrata so mbe pre etu franka ama NPP amanyoko no demdi twatro ewo the Daily Dispatch mu ene se Nigeria for mampani abede echire ede atudwa se wo mo ye wo madwen se nka afi atwa mu na nkombe yi emo a ewo fango so no mbe yi afiri wo Nigeria nanso wo mantumi anya mfiri wo esan so mse a ayi afi atwa mu 2022 nko ano sa emo eda fango so no ema wo mu say sika $10 billion eburu Ghana ebusi anokra $10 billion ekomo bowo emo wo fango so nko a Nigeria no eno nti no mo yo madwen so mbe ye firi wo afi atwa mu but afi atwa mu mantumi ayi ene Orua Tinubu ba ya o say omo ba bi afiri ono mo the Daily Dispatch the Obokrata Abusia de anko ana yede etwaso na de anko ko wakrata so de sama hodo etudwa kwata feto so mienu ene ohwe nim ha wodo so afo hwe man ye humasua so doctor ya wo say edichum ni foni abeto kama chese ne nsema wa kanyina da efa edisua ehun sesem se ne be ya non formal education hun sese betimi agina sabre director wahwesa humanesian so wo kirem se adwuma no enya ade obebiem ntino wo agya di brena to wo ana openi so di abeto dwom kirem se ekwan bia so wo se wo hwe na humanesian ne hun sesem etimi etumpon kwata fe toso mienu wo din semi etudwa na wo wie ene ma penifo ni da ha kama Green Ghana afi so abekoso na mom afi dia na 9 junita kanefo ne polepole enwotwe na ye dia hwehwe so tiko akrata eguso a wo bodero ye duadua inwia na afi dia no ye dua 10 million trees ana ye ba bedua wo my Ghana emuo inti uhwe enti a wode ato so say our forests are held
yen kwaye ya pomuden eho enu ne asentra wode ato dwumadie ne eso na kwakwata di aban rata ana nsem na sankrata bi free mampania so eye eba montia na ekire mu se ukopie mo electoral commission na mpanifo a wamoda no nyina no ya hye wo mu CV curriculum vitae wamfa konkopie mo mampania so eye na enam so ama mpanifo bi susu a kire wo madwin pie pa ebi mo atu bi ama ne mampani ye panie ni odi mu akotin ye Professor Ransford Jampo wose ke kwakuye se mampani pese wodi ni tumi ewura ankurankura bi adwuma mu ni ade kwaba ne saso a enya ade bebo asetinchina achi electoral commission mu penifo directors no wa mu CV afeni abeji CV na hwemu abusua eni tibi mu atubi ama ne mampani ye pebi mu sikyem so we ne kwan aso ano no enti udi CV ni kwan ye hwehwem ye hu se wo no on shada mo homodin wu CV no mu nsem ewo mu no enya wa ne yede wa sha na tse wo so no uti keka wo ho keka eno wo sema no pay de ankoko wakrata edi etudwa na da ankode aba no wechem se kopie mu oketa ene enya asem kito tida we via saso man hom so nipa baako enam so ato ananam ewo ense edre no so akwa ya rehosem anu pay we ene sema de anko ko wakrata wodi etu edwa Mehria trade the Obokrata di business finder. Me call the Daily Searchlight the Obokrata so. The Daily Searchlight the Obokrata so. Mi frase ewo me nsa benkum estrotokrum left top corner. And he say Ghana man penny abedieche the gentleman of the land Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia the second man. Edi atudwa say obestra panzo mu na anya baako bokofo obi anya baako na munye bibia mum na asomdwe nkoso mfa ne ntamapa emfra ewo boko Dr. Bawumia ene de adesede we akwama bokofo nina yese ukọ enkramumpuni mantemu a koli krote abeto ampeso aso ene ni noite enso akọ woso ho no manya sankitu ngisemi ken koli krote ni noite ye o toma me na o toma koli krote a o ni noite e madana no na o toma ni noite a o koli krote enti papa ya fani ni note opeso be MP wo koli krote abeton peso aso enam so me donation a oje no enye donation kitwa ya ye di mfoni bi aba the Daily Satellite ena ebo amane maame ama atedu ne to awato nanan mo nsedo nso asan pimu anu misi ena Mustafa Salam ese asin not by election eba so no wombe din kunim funfram womu din kunim angasa na mnim so kasama MPP so kasama NDC Mustafa Salam or say we will win asin not seat hands down womu anchire say MPP and NDC and independent womu anchire the Daily Satellite ena ebo sa amani no say Green Ghana project no akanefo ankron na yakoye 10th June 10th June afidom si 9th June 9th June Intene aka 8 okay ora Martin the Daily Satellite mun sem no abusia ma memfa Supreme ko wakrata ento awoso na Supreme so de aba ene nanu ada ana nsama wo de oba monti so kopie mo Anglo Gold year maisa ene wo mo awomutu fo magudie nchese mu mako edusun enkunu 99 amna na buaguom so na ahwase na ebusuafo atwanwu ehia no mu twa jadwe Awurade jinye yo weisa mebo weisa mikunu o me wafa so na omu twa jadro susa ko akrate atwa hu emfoni a wode abakratafa etoso miensa na kratafa etoso nan ana wode aba na ochem se okopie mu ewo awowin no ewo atoye mantem o man hene owowo ana sabre de wochem se ewo se emebun wotimi boa no muso mutimi etumpon youth development etimi kwaso ewo ni kuro ni monti se ni wode agukensie football ana wode ahihye so wochem se ebe ya ade ebe ka ho beda ho enti se ebe ya bosome afibia wonbeka omo abom na wamode agukensie ahihye so se ne ebe ya emebun no ebetimi aka omo abom no mso etimi etumpon Supreme ko wakrata de honsem etu eja na ene na wade abane se ne mampani wa obokokọ no otufo se yensu wa wodo ne ehwe na ye mo ho bai ne so ko wakrata de honsem etu dwa na wo wi akrata fa eto so miensa
ana odi aba na oche se ukopie mu esikuma odoben blackwa sesa esikuma odoben blackwa ne NPP etu ahene ne esi ahene coordinators awamu no tesa wamu bo se esi awamu bo nyina da aya Michael Chamanten wamu chemu sa wa bo ne hu modin ye papa te etwa ne foni kama de na beto wamu chemu sa wamu de Michael Chamanten wa yeso kokromotie nya de on betimi assign ho abopo de biada we ne sema no pay Supreme newspaper wade atu edwa de me de to so ama eye de obokrata womo atudin wenza afumanizo daily graphic ana okay yanka o say eye de obokrata na poso asugusu ya wutie me de Supreme newspaper ena to aso ama daily graphic na bro say o kan chronicle ana say chronicle na kan Supreme say yankan ma kan Supreme sa na tamben ti garamsi yasam no aka 79 na o makwaka yimu na ana amfama sum inti emza ka daily graphic analysis way okay finalist to aso okay the daily analyst the worker tanam day to aso yesi jamframa mecha gas ye ba beteso 5% IES 4 ene dia ba betu dwa say gas jamframa no ye beteso 5%. Na NCA National Communication Authority eno awda mode card aba bontin say 11 million SIM cards on be deactivating no ena nkofo frase ya create si montene omanfo bi kodi nkomon Ghana fo bi e 1.10 million say kire say ebre no mde amom no nka be ankomo ntwim ena NCA say ma bibi ejijimo omse nya de on betwe time bia mu ebre na so ne de aso nti sim no register onya re-registration na wo mbetwam eno na NCA fo abebo sa akoko si nya de on be ye extension bia tomo ka amu bia aso atiniye new utility tariff no mo be kai a onze e ba se yato ayi light ene ayi ensuom na nsenyan 13% or so na eno na wo mo kire se nei na efrase eni na omutum ne na efrase di dwuma nti busumi no wu na oba na se akonani ma na se eye no ansunsanso no na eye dwuma no when they say remove 20% import tax on sanitary products say ye krapa da free obi man so abagana no o say tax na da so no monte 20% in free na man pad ne bonin kofom na ne boarding dodo boarding too much uko bi man so a obi aye ya tutu ne nneoma de na dwen ne oman ne ho do aye adwuma moma na develop say tam ama sukuni gentete akra se sukuni a ye san tam sika tua ne ka but pada young girls so a obu ni nsa ebe tokeke e de asiesie no no ne boa ya diama eno so aye tipa ya ma obi 18 cedis aden enso ade be chi ade be sa wo ma eso munya oman no mo san de nam eto ayampia makosi toilet nti ye monyem so makoe nti anyem so na adada ne etro na nini na so benya nipa emoja di no afuisa ne odi na chi kakra no benya di onipa na chi nti no ondwen bibia biem tinipa ne se papo because we are obema ne 10 20 30 150 asha no ho tina so man says kana wakuno uko bi man so a we develop your mind na o man no do woni mu enu nti ode ania den ne adwumaden ne adwempa wa amokro no wa ya dwuma ma ye wa kwada na so ko school a aban ne san tua ne ka enti se bi mo ye ya ma ye de onim se de se duabo se sumanyo se beyo obi nu pad 18 uni mama face sa challenges we titu ni youngest mobo when na ka na boys ni tumi 5 for mo ne mo de dada no because o peska na onya oba bi wo ho a ne bosumi so a eba bro so nti oba bi obusumi ne kro so top pad ni kani papa man ka se pad kra ko ba wanya we kra nanka ne boy form watumi atobe pack 20 na guo etumi be anytime pad boy dima youngest into pad
na info na beto anya boys ya boys nso tomo wa obo o he ntonu so unsa be so be enemre on tonche okwa 18 cedis enti tax kekeda eyi pad so no ena ohun sunsun so bebre edenam tama na eye 5 cedis na 3 cedis crampo na ne tokra tse so satam no na na eden 3 cedis ni when kan na eden na afra oya di o ababiju 8 constant k in variation akwese quick loan time so aso untumi nka say cobra untumi nka say ma ede month bia o say ba on the yes can so nyes ka o but akwa constant k in variation nti enya ba oni hweka oni ska kwa so okupe bi imagine sa auto mienu busumi bia aden 18 cedis aden nyame anu ni kura nie he engofo bi di abro ebra so se ema ya ni da opa na me ko bi kachem say ye woni na ye ba beto aba na so benya vote nti no asesa fidie kogu kroma na do ye adwuma do ye de kwan na anu na obo ba kirem do ye de kwan na ma say ye so adwuma but ye beto aba nti watama ko ba bi ye beto aba nso ko ye adwuma wi back ade ede ne ye ede ne ye reho enipa bakrum reho papa sani chipa de reho ede ne ye reho ekwan ukọ asene anum si asene bangalo efia kwa baby won matutu a kasi duo no mo bre chese obi na ekokọ fele obi na ekọ fele ama na oduo no akama omo fele kwan nso no ebi yade enye se ebi yade ebi no de adane adwuma yes na se na ono srewa on otutu ho no a na odemia na gum achire ye din na ka bia ma no asan tutu nwia no a odi gu amana ni no adwuma omudi no ana ndi me hu bi sada ayo otutu nwia no no adi agum afele no wana ndenye subampa otutu ni nyina ohun se kai ba no asan di aba ho no dia wajisia refilling na ndi ono a adwuma ne da oyom na ahia ne ye de be ma omunya sika wo oye sika utie ya onse nipa no eguma wodo bebri ebre bi na opinfo bi wa agona so aduru kwan ne so no so enu bi no otopinfo sei obeche ni sika sa opinfo adwuma no ye no ebe bi kwa obetumi kwa ma ni sika say je bum kotena fie na no amekofa ho no woni ho nti I think say wawo agona so aduru mi hu kwan fun agona so aduru de owo se Queenstown ne Morrison mu ye den yo ho na Queenstown no Queenstown ne Morrison Queenstown ne Morrison ukobra ne tumi tam sika gu bag mu ina go di de o din de Queenstown ne Morrison Queenstown Morrison omo kwan nye ma besi amokwan nye sei mi we friend abortion road anya o balai ke serious o aban no hu ye because Queenstown de ono no twe no a otwe ne kosi sei because enya ne party na wa ban mu enti obetumi aka che say wa try ya emfa enti DCU say MC no wa agona so aduro no eden no no so ya afa kwan 2 district na link you across so ka ho bi na say 3 across across district 1 agona west 2 and agona east so I think so was so aduro a onsa say ya agona west so then na wo ahanso a bibi say o free o trust na so across district na wo kwa agona east eno ne omo capital town en Saban tu fra aguna east na woko aguna west na omo capital ya aguna so aduru nyabotre sanete nyabotre o enti minim sa aguna so aduru no aguna so aduru ne ye Queenstown enye sa da bia no ye Morrison sa because me call me hu onu ni mfoni na me nwanwa kakra se na edenti na me hu ni mfoni wa ha o ya aguna west eti in Saban ha na ye agona east Queenstown yes but na Queenstown kwa constituency ni cheda nso but emu bai to ko say et ko kaso ho no yes sale ni didi oni the graft na eye ebo hye yes okay na Morrison so de to ko benkum sei ni mfa sei mi sa wo kan ne me dada nyina mi nim say agona so adru ye Queenstown David I see ti eno ye municipality na east ye district in Saban je ko Saban kwan na odi hwe na in Saban ho no kasa kwa ba patam sa no ni kwan ye
Debut na ensama ho no. Adwuma be na wo ho. Adwuma be na wo. Enti assembly no be dey nya IGF aye adwuma. Me kwa dey o se o masa office o ya menjindi cause udu kron ma bibia no me dia dance sa ha capital town. Emma district. Sama ho ne de. Bibia ankyere kubena na obe so mo ton kwan. And I'm bro assembly for ne brepa. And to me dey nya sika. Say say na central government so ebe 3-4 quarters kra ma yi. To am na say creativity ni ye adwuma. Just creativity ni ye adwuma. And this also so dey omu a no ma jollof competition. Oh ba fiti aguna ayi fampono magukote across de ko aguna sedu de. Enye obra. Ekwa ni nye o. Enye kwa de oka na say I say why is so charitable. Enye ekwan no agbada birijo. Ena asenso ache. Oh debi. Enye. If it is a free across ekosi nsaban say chin. Wow, be bon sano. Debi. Be bon sano pa. Enye sa kwan ni. But a major road. Sa kwan ni enye. Major road. Before ko kaswa. Enko fo no ko winiba. Kaswa enkran nye ni paketo. Mankasi bi na asefo nyina o. Why? Mankasi ma na ho de. Mankasi na otu fo no ko. Cape Coast. Cape Coast. Yes. Oh, we kwan ni nye kwan. Because one of the shortest road. Sankai enya adwuma na kasen bebre dodge no. Enti Queen Stadium no ne capital town in Saban. In Saban, yes. Ene wo bre. Wo bre o. Obre. Because villages are 100 doors. Yes. Na o sabre o mkwafuom. Me kai LPG guy bi no pese oba be 2 Queen Star. Na ena mai nam suku chinchin na Crony Dawson. We da ha. Oh. Sa na mu station ne Bansa ban nyina. Golden Star FM. Na Bansa ban. Say that's so ho. That's so ho. Yeah, because me koy me hu ye. Golden Star. Oh, any omo bre. 89.3 FM. Golden Star FM. Oh, ma me ne bre. Ba ne kwan nye. Ene kwan nye. Nti e be sere ayi. Ghana nkwa na bibi say na wohia mo age say wo ye be sere. Nti agya yenyusu sa amamre ne ye be sere ofa mo akwata. Na sa kwan ne die. Apen so ade na mo boni din sa. Ko say so bia boni din ahemfu na boni din. Say edom ani sane o so ntakra che. Ni kroma kwan wa ye twa ne mpoa say de wa ye no ba me ka de me omo ka sa ne de me no mo nya adwen. Me no mo nya adwen. Nti ko ye Rose Minister nka ni krom kwa ensai. Omo nka say nyu. Na ye den. Mo cha say de wa ye no. Wa ye wi afine. Ona na ni nche baby foforo so no. Oguso ye. Titu ne poe mantem. Oguso ye. Masa kwan hwe kede kwan. Kede kwan. Kede kwan ahayi. Kede wanchi kede kwan. Omo dia ma contract ana. Eda. Omo dia ma contract o. Ebia na ye ntia contract ana ka. Asem ho. Ena no ye kopa ye ho asem kofa ho. Asem ho. Na nsu ato. Me ya wepa. Na nsu ato. Ena kopa ye ho asem kofa ho. Na ka na frodi use bipo no ho ba bi no. Ho etro. Yes. Eye clay. Yes. Na afei ka yi twa no ho. Ka ne sagwaja za se radi ehunu ye mobo. Ba mi ni so mo dia makwan. Omo dia ma contract. Ende de da kram de ma krache. I say be wie. Asem book bi din. Say be wie. Okay kan bi da. Say be wie. Nipa din. Book. Book. Oh. Say be wie. Ofa kwam fo su nyankopon fa ne kransie. On e tray. Da bi on e kenkan bi ma etie. Say be wie. Story bi sa utie pa mu nsem. Kwan ne de ama contract. Na say be wie. Emu nsem bebre. Ya de ne ye chef. Ye fra o Francis, taxi driver Francis. Emisa no pay. O ye ko bi ke adoye. Nti wa chechire enchia ne pompom fe se mampon hina bomu. Ala. O si ye nya mu fama taxi driver your friend Francis. Sanso so na is it AE? Yes. Driver no. AE driver. Oh, on fa. Ai. Unim no. Anopa bia heya ne da. Na eda ha fiti anopa na kosi anwumre. School for nka bofu konfiom. O say school for no hwe bofu gum konfiom. Oh, no ye den. Omo no manya ombro for papa. Omo nka twi.
Tom come off na enwumre no a enkroma nso bo drive no say na enkroma kura san e de nwum tua so non stop no won kasa enkwala na so mo de nwum ne dane dancing competition o ka se we bisa time no ma pon you go fa om no do mo ko mu fie sa no a na ade na dane dancing competition eh for mo too much one of the schools I got that both schools be 500 million in film wabobra nti driver yakupon hira wate say won fa yi baka se ne doso nti no say on need the same to can drive ni di minim but me ke wa hunu ne ho ha ne enkwala ne tai sa wo ne car mu no ono asa na me kai enti be bisa ne din mate be bisa ne din na mabeka ye nto aso ye de asi yes ma wie mpo yo ene na e beto aso so wa ha akwanfun or to be frank anything na ene na Ernest so boni din say to be frank dia na was obo Ernest to be honest asembe na ba bi o hwe Ghana ye nwema bi pa ne baby efini baby a ye kwa now the compare nwema bi a utumi say Ghana mo krata design e fe pa o oh wow hey o person chem sa card no yeah okay abusia we dey cafe ya de ye diem sorry so Ahenkan newspaper papa no ye dey Ahenkan newspaper na sorry the bokrata no so na no pay na ene say World No Tobacco Day unim tobacco buntu na mo mami bi o tisha ne kakam o kona o de buntu na hye ne kakam no ayedi se eno na omo hata na wo yes na omo de agu ade bi mu yes na omo hye so anfa ngu ade machine so ana o hwe ne san e bana ni so forget owo fufu ti say you know mami no ai oh okay buntu enti bonto asem na making bonto di gu kramanya na nusu huja o pesa krama chepa yegunu bonto eye o fama ne buru so a ene hadwin yes na eno no mo chese bonto no enye bonto no mo pompeduane wo mo peduane nye bonto the new Ahenkan newspaper de bokrata na ebo amane na NBA nso abo delegate ne kokose Dr. Alhaji Mahmoud Bamia ono ni nipa omope enti without Bamia no MPP be lose 2024 flat okay eye plain MBA na course o ye wo university we dem say nkabo mu ko bi me refi am say from market Bawumia achievers you said hey BMW enkosi da ben Jisi atu abana. Take photo abana nsia na wo hwe se de mo ye mo campaign keke. How you people of Turkey? Around this your president, this your presidential candidate. Mustafa Sapria Kusi. La fiare care. You know election, vote for me. Unity together we can do it. Wa pong. Oko. Na living legends na. Now you be show date. You be man security for be survey. Aden ya presidential candidate ba. Living legends no. No ma be survey. Survey net ni be printing tadia print banners a print watch mpaboa. Say ye na yaso odin. Ye yaso odin ti ni. Ni net ye be safa kwanfon. Obeka ye raba wumi aba na obeka ne boko. MPP delegate. Mimi ano mesremo. Monto aba ne mame. Ti say enye fe. Medi omampani Akufo-Addo achi. Nyame adom. Omampani Akufo-Addo experience ema me tumi ema ma kwanya ema me ba be kan ne ho ye be som we fe di kan mo hwe modern aye boye free SHS baye one district one factory one constituency one constituency dollars no hwan no ni nyina koso wo hwe covid baye covid ne ye ni na se beba covid baye wo hwe se de me kan me papa ho ema ene ya manage a covid na ye kama no mesremo ufa 2 minute mame wo di 2 minute mame a ne ame papa ye no opani bi anase papa bi e bom pa ya o se ne ba emeye ne ma kese nchen no enti mi nso be ba be ye ne ma kese a che me papa enye niamo ho but e wo se me komanim e che me papa so ati ase
enti mesrɛ monto mame ma wo Jubilee House ho ma hunu sɛ ne yɛtoto nneɔma enti sɛ mo de mame a ɛnya afei na yɛde me bɛkɔtɔ ɛkɔfa ha no mo ahanti ha no mo na mampani tena minim dada enti mesrɛ mo mfa tumi ne mame na memra medi MPP nanim ɛnyɛ sɛ ya enti sabi obanyansafo ben pa na betie kasa we ya okofie onkɔdwene ho yes banyansafo ben pa na otie sa asem we ya nkoma wadi a okofie onkɔtena se din nwene ho papa ya bekasa but wabegyina apaso na ɛyɛ ne Ghana for kasa no afna obɛbɔ obi gumbe sɛ ayi amampani dada mahama sɛ campaign de utwa ntro kakra enya ne ntro no mpo bo se party for no ogbo no gumbe ansa na wabɛka no kra asɛm no kan enti banyansafo bɛmpa na kasa sɛ ya living legends no choboyi kukurudu eji emefa mia oya miza any enese odi constituency chairman former chairman former ago obo serious o ntimi si banyansafo bempa na ntebianka eden na efe example ebia omo pre to me yen ba kwa ba we boy fine omanfo agada hia ene omo be kasa se ya nti wo pese ye kono emrofo no level on simple cause ayoyo de ne de ye kahunu ye pen me kai cry time me war primary JHS no na no kwa de just rally ni ye bo amane be as de be di bronya no ye bo amane be 2 months time say date say be rally unto obi crash that ton tade mpaboa gu ono ye friend soloku odi ko twi soloku na answer on be ko sia nipa no wom de enyum gu ayi machine ayi speakers gu kem potie enyum didi asa ko twa kuro ni hu hia ko tiri betri merade de living legends no wo kan ye te o na ba be ye minnuanum hwa ankrata de minnuanum bra obra kuro yi mu ye ko Jubilee House ho ye pegrigri o akwese ye atena mpo anu bebre no ye pedede because e poninti no debi o te say ebia me fro kwaku me ti wo me musa wo da bi wonte awo say me tiam nti ye na ye tempo na no gisi dede tiamu ane ye ni abaye ho so okode boko aye mpe rade enti eno no living legends sisi ano enipa akwakofa nkrata no abaye nwotwe aka nipa be se miensa se aka nipa miensa so fa omo a ye tie so omo ba no enra Alan enso so adwadifo ma bisa na ye keka so omo akwakofa krata e de ama no ono so asom nti si omo abaye nwotwe aka Yura Kennedy Japan ono so ene obekwa akwakofa ene ai oh wow ene Kennedy bekwa akwakofa and I think say searching so say Monday ono so beko nya bibia all things being equal ono so Tuesday Monday esem trofo bekwa akwakofa dia man say obi asomo obi na kofa enti yen so se bekwa akwakofa ne de abre no nyankopon ya adomo a Monday Pie. Munye hunu hwe. Na ka hwan mpo. Na just asa. E bi aka big joke. Aka big joke, jogate. Awu nyina akofa wo. Za. Awu nyina akofa. 24th no kwa de na wa. Na wose nko mo twi ba ni mu. Na ka pipa. 24th de na wa. Because say awu nyina akofa aka nipa 3. Aka Kennedy ono so bekofa ene. Na ayi jogate. Ena ayi Yura Eric searching ketia ono so bekwa kofa ne de Monday if all things being equal me use say word because you go so aye hwe ahwe ane asesa ono strategy ndie hu media for pa na efa mana no na isa kwa no media for na kofa ne na ma no
And I never meet comes a kukudam na ekofa. Isa. Nti oka kofa dia man. Okay, them do try toy sports. Yes, say Ghana Black Stars. You started camping. Yeah, starting Monday, yeah, because yeah, you first say aboabo ye ho. Yeah. I was say say ministry, for ministry ka ho. Oh yeah. Black Star no. A ministry mu o. Black Stars ministry. Ministry of Black Stars. Offices. Any Ministry of Youth and Sports, a Ministry of Black Stars. It's the Ministry of Black Stars. What some way then? I've grown any so. Camping. Yes, I'm started camping. Nyambo Monday ahead AFCON qualifiers now. Yane Madagascar. Eddie Babi Sieni no. Madagascar. Madagascar. One has some almost a yellowish. Yes. Oh, okay. Madagascar, Antina. Madagascar. Madagascar. Can you tell me? Madagascar. Yes. Omampenia no Sri Lanka. Hey, Sri Lanka. You don't know your demonstration code if you could join the pool. There be no your bar. And your bar no go any sound. There be on no me maybe can say me no your bar. Near friend Watunga. Why? Mame no Watunga. Mame chengerengai zangerengai. Watunga. Anything. Nidi anga zanga. Abafundi bi hu. Da bi Sri Lanka for mo ye yifu. Omo ya ye to say yifu. Omo ya ye. Abafundi dos. Akwa South Africa. You are here Dr. Tedros. Omo ye a bibi muma. So osha ayi flag na Africa map na mo da ye ninkitu e bio. Sri Lanka for. Da bi Madagascar for. So mo ye oye nyina ye bibrim ha. Ye nyina ye free bibrim. I see. Now Amani boy back from Kofodia station, Achimoda Kofodia station. Yes, will be a private year or ye. A janai. Yes, we be in a drobano. No, I say in Suni Muna, into no casting Suni beto. And I get a triaco to be a drobano, and can soon to an any. Wow. Any the Kubri moon into a bee. So be an endra. And then soon in Swanto. Near so Kosho Kofodia station. You am call new station, Hono. You am call is here. A new station, Hono. Well, Oma for your home. And this will be a Frau Obama. It's not no casting so better. It can so toya nanka. Bremunimu straight. I think one na unum bremu. Say le bremu wa ye deep. Anything na say microphone movie. Oh, say me be story bia na baby omunya nantwi no. Wo ma jana na okwase ye feel you know. And tunu so time. Mono no kogu. My country assembly Department of Environmental Health to say hwan for say protection no. Ye best remo. Yesi dwuma obi adi no wɔ Kofodia station hɔ enra bepem ne enkrofo nya hwene wɔ mpotemu hɔ nti yɛbɛsrɛ mo hwɛ na nkonkotu ho ana mo mfa mayen onipa na ade ne dia no mo nkonko ka twi nkyere no ebia na brofo nso no te a mo nkoka brofo nkyere no because untumi ntieti ankrofo fa ahodie so saa anapa tututu entre minisa ni kwa kuma me na mase ne ja yento ankomo no so wa ha ene ya woda na da ubon krata mboso abusuya no na atwagu sisia no ye de aka de to aso anwumre boiling issues ebeba na ne eche se boiling issues ba ye de bre wo no anya afe pepepepepepepepe nyankopon ya adom a wo kyena ne afe pepepepepepe a ye de boiling issues e de bre mo nti ye be kaka ye ho kakra ye be reminiscence kakra on if the one I did buy ye ni someone about some baby a bit drew ni sanyo maniema no nyankopon ya adom anwumre yi ye be kaka ye ho kakra nti ya no wa hye ne nso boiling issues at 1 ye be di ho nkomo ene ma me fast dan koma kwaku ani nkusi bu adum sanso ena maami akua janewa
yɛmfa seda nkɔmmɔ ɔmo so ɔmbɛka yɛn ho a ɛdi de bɔ nkrata abɔ so no de brɛ wɔ anɔpa yi Frimpong Enterprise yɛmfa seda kɛseɛ paa ɛna ɛmfa nkɔma wo san sɛ ɛfiri bra ɔmo ba ha bɛbɔ wɔn nneɛma ho dawuro no wasom na wagye atum sɛ asɛm bia a ɔboɔ ba bɛka no so deɛ nyame adom obuo ni die kwan so ara ahobrɛaseɛ mu ɛyɛ ana no korɛ ɛne nti yɛka to hɔ no mu ana wo so wasom na watu ho anamɔ wokɔɔ Frimpong hɔ no mu no wankasa adansedie ɛna wudi Frimpong sɛ yɛnam ase na mmom ɔsan aka akyerɛ mo sɛ ɔda so abie na prum ato hɔ no mo de ama mo nti sɛ yɛ groceries ɛna wopɛ sɛ wobɛtɔ sikyire bibia ɛfa provisions ho ne deɛ Frimpong sɛ wabie na prum ɛde ato hɔ maame nkodi nkɔmɔ wie mmra na afei me ba yɛntoa so yɛkɔ na yɛne nana kwabena pepra wɔno ɛna wokɔ nkrankumpuni mantam mu a adwadifoɔ nkamuku ba tan guta no wɔyɛ wɔ mu titinani wɔ mantam no emu nana wotime nka no pa yi maakye na bibia bɔkɔ deɛ efiri bra IMF sika ba ye yɛnhyɛ da ma mo nkyɛn mu medi nkɔmɔ kakra but yɛnya ne nteɛ nso sɛ mo nso mama asɛm bi so a nea mo kyerɛ sɛ IMF conditionalities no anhwɛ yi a na mo enwuma mo yɛ no baba bi gu no menim sɛ maka asɛm bi sɛ yi na sɛ saa ne teɛ ne nkyerɛmu bi wɔ hɔ a wadaroma na ade ama yɛn yo we de me pa konya so na makyɛ adwadifoɔ nyinaa na mama watiefo ne wahwɛfoɔ nyinaa so akyi asɛm a wobi sɛ deɛ sɛ ɛyɛ asɛm a ɛso na ɛsi edo so mu na yehu ne puma sibrɛ yɛka ne sɛ ubroni bɛka ɛyɛ early days yet afei na ɔman yɛtumi ɛne amɛfoɔ ayɛ nhyehyɛeɛ a sika ɛyɛ $3 billion no yɛgye ato mu a sɛ deɛdi kan a ɛyɛ $600 million no aba na mmom nhyehyɛeɛ wɔ ho no paa into details deɛ sɛsi a ɛwɔ mprempren a ɛwɔ mu yi deɛ sɛ ɛna adiyie na sɛ obiara kasa a na ebi a na yɛkasa fa mmerɛ bi deɛ aba betwa mu sɛnea esisi akwan bi te sɛ aban sɛnea osi ɛspɛndi ne sika ɛna no akyire so sɛnea adwumayɛfoɔ so ne sifa wɔn mo ɛnom ne adeade na mmom saa IMF nhyehyɛeɛ a wɔn ayɛ deɛ ɛm sɛ ɛho nhyehyɛeɛ no afei na yɛa na wɔn yi no kakra ɛɛba na mmom deɛ memɛka ne sɛ adwadifoɔ nyinaa ma yɛntwɛn na emu nkyerɛkyerɛmu no ɛmmerɛ yie na deɛ yɛwɔ wɔ ho no yɛtumi ɛde ato dwa ɛsɛ mu mpaa deɛ yɛnya nsi gyinaeɛ biara saa ɛfi sɛ ɛyi sika yi koraa ɛyi ɛba bɛduru yɛ sɛ na wɔtwe koraa nya man ɛna ɛho nhyehyɛeɛ no sɛ wowɔ hɔ a wobɛhu sɛ na ɛyi yɛyi kakra ne yɛde apue nanso yɛnya a whole document a ɛyɛ nhyehyɛeɛ a wɔn ayɛ sɛ aban bɛyɛ sei yɛ aban ahyɛ da akyekyere mu ama me ne me kuo nyinaa yɛte bie no gyina ɛkwan a aban bɛsi abɔ ne ho bra a kwan bi so te sɛ wɔn mo akora wɔn akatua wɔn asisi soɔ afei so sɛnea yɛka no ɔbɔfo kasa mu tetetire ayi transfers ayɛ na aban yɛ ɛde kɔ assemblies nom ne adeade no wakafo nom ne adeade ɛno na yɛate ho nsɛm na mmom nsɛm a ɛwɔ mu hɔ paa no bisa wɔn sɛ wohwɛ mu a aban ne obi a ɔtɔ adeɛ paa ɔman mu yɛn nyinaa yɛtɔ adeɛ bio nanso aban na ɛtɔ adeɛ paa ɛti sɛ aban sase sɛ ɔkate ne spending pɛ sɛ yɛ odwadini automatically ɛbɛyɛ affect me na mmom into details as to ɛkwan a wɔfa soɔ na implement those measures no ɛnkyɛ ɛnya ma out yi ɛtumi dɛ me firi sɛ yɛtwɛn ne yɛtie mu yie ansa ne yɛka mu asɛm a ɛno bɛboa. Okay. Sɛdeɛ wadi kan aka sɛ mo twɛn no but ɛyɛ den yɛ nsɛm no ɛba sɛ yi a yɛ ne yɛtaa tititi bi
adwadifoɔ mate mo nso so mo kyɛfa ɛwɔ IMF sika yɛ kwakɔgye mu oh sɛ ne kyɛfa deɛ yɛnti yɛ koraa yɛde toɔ miɛnsa ba yɛka ho asɛm ana minua wo sɛ ɛbɛyɛ ansa na ɔmo yɛnti sɛ yɛhyɛ da adwadifoɔ yɛhyɛ da ne anyɛ hu dede bebree ɛfiri sɛ yɛn nyinaa mankyerɛ ne yɛkyekyerɛ yɛsɛ ne yie mu ne yɛpɛ nyɛ sɛ sɛ biribi koraa na ɛkɔ na sɛ ɛbɛtie adwadifoɔ a na sɛ ɛbɛma ɔman yi nyinaa nya mfasoɔ bi a ne yɛatwe ayi yɛnkrantɛ ne yɛabɔ mu dedaa na yɛako atia na ɛno nti no ɔman yi ɛde n'afɔ ɔyɛ nim ɛnyɛ saa na adwadifoɔ yɛ a ne yɛpɛ no fi sɛ ɔman yi kɔ ɔyɛ ne mu a ɛno deɛ odwadini na ne ho kyerɛ no paa nti yɛmpɛ no saa na nti ɛno nti na sɛ ɔhwɛ yɛ a yɛka ho asɛm sɛ toɔ no a aban de beba no wahwɛ yi a ɛbɛma dwadie asɛe ne sɛ ne bia nti na yɛka no saa fi sɛ ɛtoɔ koraa no woma no boɔ yɛ din bebree a onipa ɛpɛ kwan a ɔbɛfa so a ɛtoɔ no koraa afei wɔntua agba oni kan sɛ compliance level na afei wɔbɛnsɛ no akpafo ɛnyɛ saa na ɛtiɛ me nua nti sɛ ɛtoɔ no woma toɔ no yɛ mmerɛ na nipa nyinaa te aseɛ na ɔmu tua bi a dodoɔ no tua nti ɛma wo deɛ wopɛ no koraa no wotumi nya boro so ma memfa biribi nyɛ nhwɛsodeɛ sɛ wohwɛ yi labi a ɔn sɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ si ka ho asɛm ɛne negative ayi a nkurɔfoɔ kan no ne adeade no ɛduru baabie no ɛtoɔ no nsusua a aban koraa yɛɛ no sɛ nka ɔde ɛpɛ no ɔn sɛ ne nsa nka ho nanso sɛ toɔ no ɛba na nipa nyinaa gye tum na toɔ no ɛwɔ fam a obiara tua bi a ɛma deɛ wohia no wahwɛ koraa na aboro so nti saa na yɛ na adwadifoɔ yɛka no nti ɛfa bi deɛ a ɛfa toɔ ho nom ne adeade no deɛ ɛtia yɛn a ɛha yɛn nnwuma so ɛha yɛn nnwuma paa na mo wɔ hɔ a yɛ a mote nka mu sɛ kɔ a yɛakɔ yi ɛbɛnam so ama ɛtoɔ akɛseɛ ɛtoɔ no bɛdɔɔso brabio na mebisa sɛ mo wɔ hɔ a yɛ a mote nka na mode mo aso toto fam a motaa tete sɛ IMF a yɛakɔ yi ɛbɛtumi akɔfa ɛtoɔ akɛseɛ de abrɛ mu adwadifoɔ kura titiriw sɛ no deɛ ɛna meka sɛ ne mfiraseɛ koraa no na ansa na asɛm no bɛsi pɔ no ɛwɔ na ɔmde kɔgyinaeɛ sɛ ɔfi sɛ metwe w'adwena si biribi so a sɛ wo koraa wokɔ yɛ local bank yi sɛ wokɔ akɔgye bosea a adeɛ a ne hia ɔmo paa ne sɛ bosea no a wɔbɛgyeɛ no kwan a wɔbɛfa so a wobɛtua ɛnua sɛ wate aseɛ na aban so gye bosea kwan a wɔfa so tua ne ɛto a wɔbɛgyegye na ɔde atua nti ɛna ɛtoɔ no a wɔgyegye na ɔde atua no so no so ahwe yɛ ɛtoɔ no bi wɔ hɔ dada nti ebi bɛka ho na ɛdɔɔso a na afei ama deɛ ɔtua toɔ no na ba mu koraa gu so ho na ɔntumi ntua ɛno ho asɛm deɛ ɛka nti sɛ yɛn koraa yi a yɛwɔ wɔ yi koraa wokɔ bank sɛsi a na so wokɔ akɔgye bosea adeɛ a wɔbɛdi ka hwɛ paa ne sɛ na bosea papa yi ba abɛgye kwan bɛɛ na ɔbɛfa so wɔbɛtua me sika ama meɛ ɛno ara so na IMF yɛ a na ɔmɔyɛ no wokɔ akɔgye ne hɔ bosea na ɔno so ahwɛ wo nkrataa mu wɔse anabosea wokɔgye mede ama bi a mfie bɛyɛ na mfie num no nneɛma bɛɛ na woyɛ a wobɛtumi de atua bosea no sɛ afei wate deɛ mekyerɛ mate waseɛ ɛno na yɛ na ɛma ɔmode conditions ba sɛneɛ yɛwei anaasɛ wo koraa so wobɛkyerɛ sɛ ɔmɛyɛ wei ne wei ɔso wɔ ne wei deɛ woyɛ bɛyie na wei deɛ mesomani nsɔ bisɛ mede sika no ma wo a saa nneɛma a woka sɛ wobɛtumi ayɛ no woyɛ koraa no a wontumi ntua me sika na no saa fa no ɛbɛtia yɛn fi sɛ ɛba saa yɛn ara ne yɛde toɔ nyinaa ba bɛgu yɛ so okay all right mate aseɛ yɛbɛda aseneɛ de asi ha biribi ani a na mowie document no mo nsa ka bi na mo kenkan ne nyinaa wie na afei yɛaba na yɛbɛdi nkɔmmɔ no akɔ akyiri paa mefiri sɛ saa no bɛboa because ɛyɛ saa no a na afei asɛm a yɛka sɛ wodeɛ woa wodim sɛ wo ne me saa kasa me nsɛm a da biara meka ne sɛ woka asɛm bi na asɛm a woka no ne nyinasoɔ no ɛnyɛ nyinasoɔ a ɛwɔ nkrataa mu a yɛ na ɛnyɛ yɛntumi nka asɛm saa bi sɛ ɛyɛ sikasɛm ɛne obi bɛseɛ numbers ɛne yɛka ho asɛm ɛnti wokɔka biribi na afei wo nyinasoɔ no nyɛ a na gyɛ saa sɛ woka ne toraa ɛno so ɛmmoa ɛnti yɛntwɛn na nneɛma ɛwɔ mu paa no yɛn nyinaa yɛhu sɛ aban asake ɛyi bi fie na nsɛn a sɛ yɛn nyinaa tie a wɔtrɛ sɛ ɛkwan a
sika a wɔde kokɔma ɛyi te sɛ get fund nom te sɛ ɛyi health insurance nom te sɛ ɛyi other ɛyi statutory nsu ɛyi payments a yɛ a wɔyɛ no ɛno no wakapo no so aho enti no ama sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya ahohare kakra ɛno yɛ hu ɛna afei so wɔso wɔn ara so no spending no nifa bi a ɛyɛ wɔn koraa wɔn asara yɛ etua ma wɔn no ɛm sɛ watete so kakra 30% bi ɛm sɛ no so wɔn ka ho asɛm na wɔayɛ ne nyinaa wie no wɔayɛ ne nyinaa wie saa no na afei ne fa so a ɛno so wɔyɛ sɛ fatoɔ ho ɛno deɛ yɛhu bi sɛ afɔm yɛn nsa naba na afei nneɛma kakra aka ɛno so ɛtoɔ kakra aka yɛbɛtua nom ne adeade no ɛno so ɔma yɛhu a na afei yɛwɔ ho nsɛm a yɛbɛka na yɛtumi aka okay enti na yɛbɛda ase ne yɛde asi asɛ dem di kan kan yɛn na afei mo nsa kana mo kenkan wie a yɛbɛba wo nan so ne aba bɛgye mo adwenkyerɛ no yie yo meda wase pa nyame nhyira so nti yɛne nana kwabena pepra wɔno ne yɛ Greater Accra chairman ɛde ma Ghana Union of Traders Association guta ne yɛtwa ndi ne tia frɛ wɔn ɛne ɛne kɔtwetwe nkɔmmɔ no nti back to Frimpong Enterprise na migu so a meka ne ho asɛm ɛde akyerɛ wo wokɔ hɔ no mu a wadarom a nneɛma no deɛ wobɛnya bebree no a ne boɔ nso da fam tim na watumi atɔ de akɔdi wo dwuma ahodoɔ no a wokɔ akɔdie bɛboa wo na sɛ wofiri wɔn ɛkɛsie mu hɔ no mu ɛno no ɛwɔ Madarina Hotel aseɛ hɔ no mu no a yɛasan bebie yɛn nkrabata no bi ɛwɔ ɛyɛ Achimodam Mobile na ɛhɔ deɛ ne deɛ wadarom a ɛyɛ drinks ɛna nsuo ɛne ɛtɔn ɛwɔ hɔ enti dwumadie bia a wukɔdie sɛ ɛyɛ abedintoɔ birthday party te sɛ deɛ ne ɔman hene edi ne die yi eben edi ne die yi wɔn aka ho edi wɔn birthday ɛne yi no sɛ ɛyɛ no nko adeɛ a ɛne na wokɔ Frimpong Enterprise ya drinks no wobɛnya ne nyinaa bi ɛwɔ ɛhɔ ɛnemo wobɛfrɛ yɛn ɛwɔ 0244 897525 0244 897525 and 020647 3953 020647 3953 ɛyɛ number wobɛfrɛ na yagye wo so no yɛ no ahyɛ ne nso sɛ Frimpong Enterprise ne nkrabata foforɔ no a wabie no ɛno no wɔ Canadian Bank ɛdan no ano wɔn wom ɛwɔ Achimodam Mobile ɛhɔ no ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me afei yɛmfa seda no bi ɛnkɔ ɛmfa ma Jubilee Hospital sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wo ne dodo wopɛ baabi akɔgye wayaresa na wo ho atumi atɔ wo a ɛyɛ Jubilee Hospital na nɔpɛ yi yɛkamfo ɛde ama wo outpatient service no wɔ hɔ OPD saa na yɛtwa ne tia ɛfrɛ no saa nso so ɛna inpatient service ɛwɔ hɔ lab no yɛwɔ ne nyinaa bi wɔ hɔ no mo ɛbɛyɛ ne kamakama de ama wo sɛ ɛwɔ sɛ wo check o family blood group anaasɛ type ɛyɛ DNA ɛna wopɛ sɛ woba bɛyɛ a ne nyinaa yɛbɛkyɛke de ama wo odwonsɔ ne yɛse bra bɛsɔhwɛ wo ntasuo wo mfifire bibia yɛwɔ lab wɔ hɔ wo mfidie kamakama wɔ hɔ no mo ɛdidi saa adwuma no nyinaa aduro nso so pharmacy ɛwɔ hɔ a aduro bi a doctor bi bɛtwerɛ ma wo no woba yɛn hɔ no mo ayɛ adeɛ sɛ wo nsa ɛbɛtumi aka bi afei apemfoɔ no nso ba na yɛtwa mo scan ahwɛ sɛ abɔfra no ɔda yie anaasɛ ɔnna yie bosome sɛn ɛna aka na akwalaa no ba asase so akwalaa no koraa wɔte ase ɔwɔ nkwa ne ho ɔden saa nneɛma no nyinaa wɔ sɛ wotumi kyɛke ansa na woɔ ne brɛ no aduru hɔ kane no ɛna na saa nneɛma nyinaa na mpanimfoɔ ntumi ɛnhwɛ nanso so ɛno koraa no yɛyɛ bɛduro de ma wɔn mo yɛyɛ duro ɔho apemfoɔ no yɛtete aduro mekae yɛakuma apemfoɔ no ba ne nkyɛn ase yɛakuma no ɔde awɔ enti apemfoɔ no ba ne nkyɛn saa no a no ate aduro wi no ate aduro wi no ate aduro wi no akɔyɛ bɛduro no abɔ na kyɛ sɛ akwadaa no wɔnwo no ne ho ayɛ dendenden saa deɛ no na ɛnɛ yi ɛmorɔfo no aba bɛsua yɛ ho machine de aba nyankopɔn na de nyansa ne ma wɔn ɛna ɔmo de ayɛ machine ɛnɛ yi no abɔfra no da wɔ yɛ mu a wobɛtumi ahunu ne ɛkɔ so ɛwɔ wɔ yɛ funu no mu nyinaa yɛde wo to ayi ɔfrɛ ne sɛn ɛpono ne so ne yɛde mfidie no atotototo afu ne so w'ani kurotwa awisi a ɔhene santɛm na wohwɛ wo ba no baabi a wɔda me ba no ne ho ɔden ne ho saa
wode wani bedi ni nyina achi oba jubilee a ye be saa de no e de ama enu achi nso so ye wo antinenta e wo ho a wonyim ni nyina no wo se dokotafo no de won ani di wachi na omohwese wadua ne die mu niema wo yemu wo exercise saa niema nyina no e wo se timi gina ne nan so kama se obewo na eduru de din a operation eno so so ye wo theater wo ho ebia na won so so yade bi na abeto ahye wo so wo se ye operation onso ba ho no mo a ye behwe ne adi sa adwuma ne nyina kama e de ama wo ebra no so ni Yankopon so ye wa maternity wo ho midwife fo na wo ho no wom wo nipa ho abotre wom suro nyame wom mmom tirim nya ade ne om nim ene wom de ye adwuma boa ma nipa enso so ho tɔwon wo ho wani usomu a oposa oba jubilee ya yebehwe na yetu saa ade na se de ama diabetes hypertension ifia da bia isi hu nkonwa ne ama ho nkyerɛkyerɛ ene ntete aduane nso so ye ton bi wo ho insurance ye gye national health and a private health insurance 0244 575799 0244 575799 ofre sa number no a anadwu da suo mu mpo ye wo ambulance wo ho ye baba be fa 0241 784645 eno so numbers no ebia ye wo Amantra Wache Junction Kafra ye wo a bridge no sumum o keka kwa Amantra ho no ano ye wo bridge no so ntia no wa hye ne nso e de amame Amantra bridge no so ho no mo a eya na wa hye ne nso e de amame odan bo abokwantempoyin so e na meka me ba cho ba bia ye duro no enkomo no ne aka ne dɔɔso ye kwa aba ne de enkomo no ne aka ne nyina e de atoa so nanso so wo se de aseda e de ma boafo a wo mo da roma o mo nso abu simpi a ye nya hoden da so tinkonwa kese so na ye di enkomo ye koba ye bedi enkomo de afa anyina mo ahoden ho empanimfo bi asori a wo mo kasa kakra mo kyerese gold for oil policy no a wo se ehwe ne ye hu bibi kakra IMF enkomo no nso de wo anim yate afiri ho EC asen note wo mo ayi 27th June bosumi ne de toso aduonu enson ebeye benada omo yi saa da no se wo mo beye by election ewo asen north endra na MPP fo bi omo apunu to ho ene omo atum enipa sen e na afa nkrata na vet ne akaka ho no so sen ne tie ni nyina ye koba e de sankomo no e de ebema ho Ghana Registered Nurses and Midwives Association enso so e de nsemi ato aban no anim ye koba ye de ni nyina de bema ho endra nso so owura domlevo Supreme Court a vindicate no ehun sema be bebre ebi no kire se e wosenka ye ma no compensation consequential rewards bi wo ho ma wosenka ye de ma no ye koba ye boba punimpanimfo ne eno ma di nkomo adaro ma tie we ma yen ye ba nkomo no ne aka ne do so pa ye de ni nyina be ma wo Dominion Herbal Powder. Say you cast Dominion Herbal Powder. Emma immune system. And then Kwabo will nip a drum yet. Nan the senti. What I did, I resume Kunimua. A more dance be new. I don't dare fine pa Manumbi. Tina midi one dancing. And I say, Meme say Dominion Herbal Powder, dear. Ninia, and yet a month for dance unity. And a bacon fool. Near I yet a woman nip a diamono. A bromagin and a mentias so. A mud Dominion Herbal Powder. And how would the Biarada? As someone at the honor. Dominion Herbal Powder. And once one you will see a share will take up. Now that trick to us, Biagumu, what fancy Tianum. What we Angels Dominion Herbal Center, one cocoa and a diaba. A pen for a bat or more money for. And Quadawin if you do me one count. Do after 054 315 8195. FDA, I did a Gadian crack to you at a tier 4 Musum 4 Modishia Kwame Eugene Rockstar Africa #1 year. Now, dear Tomeni. May your concert Cassia on the 4th of June, dear honor my grandmother, our free. And Yamin Kwa, me friend him to 4 Bibria and walk on a hammer on my baby time. And on the 4th of June 2023, a Sunday, no. Me tun Safer Obia Samunshia me or down public park at Old Town. Madame Wase, Rockstar Kwame Eugene, Africa still #1. Download the Ghana Waves app at Play Store, App Store, Neti Ahenkan 93.3 FM. Download this here, free. One day.
na adesie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Meba to yeda asese wa twen amayakoto enkra aba machi eno eni dwumadie no edin afi na adu fidi na to hanom a ahanso ya ahenkan 93.3 FM. Wadwen kire obetumi edi aba ukọ yen streams no ase a obetumi akọ Facebook anase YouTube na ode wo adwen kire no akọ akogu ho no mo de amayen ba ha no mo aye bekenkan ne kama ama afoforo so etimi ehunu nia eko ene nia banyame ya adom ama ode yen ewura bosome foforo emu na ewose ye de aseda ede manyankopon ewose ye de aseda de manyankopon pa because enye nipa nyina na enya ne saa nti bia obi hunu hu bia na ya na de aseda de amerade anyway senra ena yenya ne ntie se market queens we no eye ahima afo a womwo adwadibia ahodo no ene womo aka wo ho abom ena womo akakofa forms ede ama owura Alan Kwadwo Chiramatin se onko na NPP womo dwumadie no wono so nkosi akan no ebi na nyankopon ya adom a omo aka nso betoatoa so nei yenya ne ntie se Yura Kennedy Japan enso so bekwa akofa ne de na fe di aka nso so womo aka nti wono kokofa na aka nipa mienu a womo ede womo ensema betudwa na so mama yenya ne ntie se omo nya womo nso so omo bekwa ko 2 franka no aka nipa mienu pe obi beba na ebi a akire yi ono atena asia na ohwe na ohunu se ewo so oba bia na se watimi aba enti eno so ho asem eno no omo a enkoye no omo kwa omo eho amane boy de beba omo akodada no so no womo so amane bo ene egusu aye ken nya odi kan ko fa ne de eye Yirabu achi eja akon Francis Adani mu kwabena gye Japan wonu free hono mo ena hwan po bi nsa na nansafo apoku akofa ne de Dr. Free Yakutu akofa ne de Yirabu akofa ne de ena papa yi Yira Alan so akwakofa ne de hwan biem because yes omo ye nwotwe omo akofa ne ye nwotwe ena chese omo akwakofa ne so far ye hwe anim so omo aka no so Kofi Kunadu apraku enso so eka ho bi nti nipa nwotwe ena akwakofa omo aka wo mo no ye hwe so omo akwakofa omo de aka ho na enra ena NPP even a day before enra MPP womo so krata aba abonten a omo the timelines a omo de kwakoye saa parliamentary primary election no womo de babeto abonten na omo kire se nyankopon eya adomo a enra no mu bi omo aponim to ho ene a eye 1st June no womo atopono nim omo atopono nim ene nyame ya adomo a abatfo no beba so 7th womo abatfo no omo di kan kwakoye internal primaries asat enra enipa mienu ena na akwakofa asat enra no enipa mienu pe ena akofa enei we are yet to find out from Asin North enipa sen ena ababeka ho ana mienu na na eko sitting MP anu ote so ayebetu no maami druwa bena druwa mensa yenya ne ntie se anhwa no wanko biom ebinom so wonko nti we don't know we are yet to find out from honomonia etimi ekokusi ye enei ena omo ato omo pono no mu nti omo aklusi omo pono no ene a efri na ekọ no de saa gidie no ato nsuo mu na omo kire se o kwa kofa wo forms no a ema no ne mema no omo ntua pe asa omo chiche mu a ema no ne mema no omo ntua pe omo so wo kofa forms na na omo tua 3000 o de ba mema no betua 35000 na ema no ya chem mienu e de ama won na afei ofre ni saying womo a sabio omo adi dem kakra no womo so ya chem saa pepepe e de ama womo nti ya na eno so wetimi ahye ne so e de ama yen but omo presidential one ne de o kwa kofa forms no a eye 50000
kane sika no 500 million 500 million ɛnyɛ small money koraa ɛno akyi no wokɔ akɔ file a nyankopɔn yɛ adom na wokɔ akɔ file a ɛno nso sika a wobɛtua no ɛyɛ 3 billion 300,000 Ghana cedis ɛno ne sika a wɔn ɛde ato hɔ no mo me ne woka sɛ kane mampani John Dramani Mahama woni Ghana ɔwɔ Japan na odi dwuma kakra ɛwɔ hɔ no mo a ogyinagyina Ghana na mu di adanseɛ kamakama paa de fa Ghana ho wɔ hɔ no mo a ɛnyɛ asɛnketewa wabɔ wɔn nso so aba so wɔn nso so abre nyinaa mu no wɔn tai Ghana fo akyi a wɔn support yɛn a ɛnyɛ asɛnketewa nti yɛwura Mahama nso so yɛto aba ne wie no ɛm sɛ ɔkɔgyina ho me kakra ɔbrɛyɛ paa koobo nsumu ne Dr. Dufu wɔn ma ne brɛyɛ wurawura baabi a na ɛwɔ so wurawura nyinaa wurawura hɔ no mu nyinaa nti ɔbra ba kakra nti ɔkɔgyina ho me bata ahomegye ne mu no na still a ɔde no nanena mu a wɔne wɔn aka no nso edi nkɔmɔ ɛwɔ ɛhɔ nti yɛbɛhwɛ na yɛakɔ ahoma no so na afei yɛahyɛ aseɛ ɛdi nkɔmɔ de afa some of the issues a yɛaraise dada no ɛho Ghana registered nurses wɔn ɛdeɛ no yɛbɛhwɛ ne edi ho nkɔmɔ ɛde ama ɔsan nso so ɛna energy policy nsɛmsɛm good for oil ɛno nso so yɛbɛhwɛ na yɛtumi edi ho nkɔmɔ kakra ɛde ama wo ɛnra Supreme Court ɛde ruling mmienu ɛna ɛba abɔnten baako obi de kɔ Supreme Court sɛ sɛ ɔbɛka yɛ a 2020 ni mu wabra COVID ne baayɛ paa no ɔmampani Akufo-Addo egyina tumi a Ghanafoɔ de ahyɛ ne nsa executive instrument no ɛso ɛde COVID-19 Imposition Act bi ɛde baayɛ na ɛno na obi nso de kɔ Supreme Court ano wɔkyerɛ sɛ ɔmampani ni ho kwan sɛ ɔde saa restrictions no kyenkyena faha ɛmfaha ne saa nneɔma no oni ho kwan sɛ ɔde ɛbɛba ɛndra Supreme Court ne tena ase ekosi sɛn ma menkɔdi nkɔmɔ wei mmra me ba me de amaneɛ no ɛde ɛbɛma wo yɛne owura Kwadwo Nsafoa Poku ɛkɔ akɔtwetwe nkɔmɔ yɛ Executive Director Institute for Energy Policies and Research ɔpani woti yɛn kan FM so nie ma kye me josuminya te sɛn nyame ahu yɛ mɔbɔ na wo so me dase obade ma de pa kye de nya yɛ ho yɛ ɛna no nso yɛhu sɛ wɔkɔkɔfa wo nkrataa yɛ kyerɛ sampa ɔko no wate asi mu a ɛnya sɛnketoa nti yɛbo aba so me dase binya anɔpɛ yɛba wo nkyɛn a good for oil policy yɛbɛdi ho nkɔmmɔ kakra ebinom kyerɛ wo madwen sɛ ɛbɛtumi a anka saa policy no yɛn review menim sɛ wɔn kyerɛ saa adwene no wɔn adwene yɛ paa say mmerɛ twam no so bia ni Kwadwo Nsafoa Poku me stand on that policy no me feel say or sanka there should have been more consultation before the process no or the policy no years on be implemented aban institutional na on take part in the downstream oshe omo fa your petrol ni diesel ba aban ka ho private sector in the yes adwuma no nti sɛ aban person de bi policy bi ba o sɛ o transfer na wo hwɛ all the pros and cons they be you know no I have a very solid policy let me say yeah no you to true mika and a and even in the IMF document no IMF for the Bank of Ghana and share no munchu free gold for oil no na here the top Bank of Ghana on the ushe ijedia fango petrol ni diesel ekawo companies be brave or my say no one she ya beboka bubu because you be brave factors protocol as factors and you be brave umua bibi kakra bi to chinipe ne car de ba no eso and at the contra you free deregulation the free regulated market eco deregulation the importation any petrol ni private sector no any private sector for BDC ni OMC for be the car oh
It is a who are buying no basa space to muna say who buy be yes adwumanibia. You have to have certain safety measures in place. Ebemasa kana private sector for the bono. Emma emere a buying boss akano. It is any media yes, no more moka say review no say it should be looked at. It's a policy that is good in part. Abua wo kwan bi so. Oh, and but na in tempi no as enya de bia no the way is bua no se na one in the long term no na akotam eka about it, and that is why because yes it should be looked at and reviewed. And looking at concerns industry players yana motai e de babonten, is it the case say policy ne be ba no man she da engage mu ana se senate? So yes in yan sani ba ku fotu sabi se o ni nipa bi tenase onkwa o tenase dwuna de bi ho na ni nipa miensa tenase no za se asema dwuna ho kra no se asem na nya asem bia o jeko dwuna ho because nipa no so e de omo so adwene beba no mo ayeden ene wa age chichire mu no ho se okay ade abedwune ho se me ni se ane de ye ni se bia obekọ dem ho no ni nipa 9 miensa bi hia no wo be pie no na adwene na wo dwene ho no is better, and you know say why your mistakes be what you find out fire, you know. That is why I did be an industry for the say you should consult, especially abaya because a car ever talk any bit here. And you know there's nothing that says any I could be saying women meet here and from today 1st June electricity prices a cost. Maybe a chair more papa a quantity electricity so 6 years down the line no and you two mobile 4-5 times. But that time no you can ya we Intine no hunsun so a car be da ho enu ntina se say na yes and two for mu yes and two electricity mu enti eya na ye de wo kwa ban mu se ko ne ko ya ban adwuma bia until se wo ba ban mu no na wonye energy adwuma da me kuju pokuma ye energy adwuma 21 years enti bia wo ye lawyer we by virtue of what ban mu ntino you have to make a decision for energy sector we any in-depth knowledge in that sector. So you need to involve the players now on what sector in the channel. That is why consultation is always good. But it looks like that sometimes now buying to me take a position be there be any our bear but a back a cabin that I see. And again, from baby I will say before I'm penning for be rolling out sa policy way no feasibility studies kakra bi course so and now me so ye fa me test waters en hwe na ye gusu akua anim ne ehunu 1 or 2 minute na fa ya sha se ya hwe kwan ye be fa so ye be profile remedy di ama no. Meaning say internally in the government sector no they did some there was a committee MP Ministry of Energy no more committee almo ebobo asem no which is their prerogative almost so said the no say or say almo yeden almo person really be out almo dwene ho but that sector no any adwuma na air cost na nya aban na MP a regulator Ministry of Energy or a policy implementer almo ye day-to-day business no OTC the OTCs the BDCs and the OMCs which is the oil trading company bulk distribution company and the oil marketing companies almo na yes adwuma no enti at least you sit with these now only yes yeah industry watchers civil society for what national say ye nyansa na ye beka so enti yes in the government sector there was a committee almost say no more share policy no but you feel say the consultation should have been wider but look like I said no good for your policy no there are some part of it that they are bad good o share OTC to BDC transactions now no a boa product the bagana no aba from ama no ama bo no so atekakra just a need ebia wo hwe first no total for the shell no matter mo product akudu so na ebia gold the any wo from any wo hwe total for bo ne gold for bo eben no as a result of good for oil you know and yes you be better say oh you good for oil petrol price so tissue there be you can say into me my petrol price and tissue and we have seen say after 5 months of this policy no petrol price or tissue yes back from gradually month on month but now watch back so window back up and a cost so kakra but this window is stabilized you see the any amanone bo is the only two determinants of products it's a the share a bo ema petrol ni diesel
Gold for oil no enye depend in use gold for oil no dey share petrol board. Gold for oil no has a role to play in allowing competition and the price no stable across all the OMCs no. But enye no never for. The party gold for oil price na koso kakra. And no say gold for oil no nya de pa. Into no the media can say the policy yes. Review very important. So the buyer will be to me for some time. The way it's here no one here the group and should no OC guys. Okay. And now you need copeg for so bon come raise concerns best 3. Back one more can one some much say as he say na ya kuku football but sa policy we na aba no. Unye ni mu a no policy no kra no enhye da benefit to bebre. And again, ensan yes sustainable. Now no Bank of Ghana be catch and say good what friend is saying ya save what bank no Bank of Ghana no wo fam enti say ye de be bredi fa policy we ho a na as I said am wa yen omukra de no mo kire say nke be timi a anka omunya hu bibi say no reform na wo kan ho asem no I think the only part wo kan ya Duncan kan ye me pese me yen ki mu kakra Cocoa football no minim dey work about cocoa football bust the difference ne omo to me top product ba kremu bulk distribution company from BDC no omo no nipa pi na omo yes adwuma no omo ni skada ho omo ko no de bosia na adwuma bosia no omo de adwuma no potokasa me fe LC letter of credit sa bosia no enu nti no minu product bi ebeba no there is $15 per metric ton at daso because bosia obi akoti adwuma ede ye nti no minu osi tiaka and bust for go through gold for oil no the product ne ba ye de product ni ankobo ne bosia ye tiaka cash ene ye aba but wo better free ye ho ye ma bosia also be tiaka na befa and no ena emma BDC for ni be bring to me top gold for oil products no because omuniska Yemu biaka say, ansana Ghana bitumpono, we need to grow wealth and grow industry. Ghana companies be bring imiska, but that's a political contact in no ako real no ako license maybe or to BDC. Na adwuma wo ye no e de ka e break Ghana for. Entinei se obika se ontumi to go for oil ni bia. Ontumi to be because just yan toma no. You toma but we need score back to. And Bost bulk oil distribution company no mo Bost for no amount your friend is credit. But what you said, enti mi hu koko football board I know. Who sika bi na kutobi. But pina is count back to. That's the only problem. And what about the part I know mo ka say enye sustainable because yen gold reserve and now no Bank of Ghana no mo kra omo ka ho asem. Enti say ye ka say ye the gold no na ekwa kodi say adwuma no a how sustainable na air policy? I make a here review and reform because ya be who say you good near the conjefango no good near ya cotton a move near giscano near ya cotofango no say gold you know emba to say the near pese ba side be our start here along the line no who say oh say na me jini say be start here no anya sa I need to review you say nyansa ni bia tumi sana gene Jimmy for nyansa sana gene said there's nothing wrong with the government no aye now what baba dia tum say you nsem bia ye mu bi kan ye no it's right and we need to reform the policy. I think it's in the right way say good emba inyina ye ka say there isn't enough gold in the system to do this policy and we are being no say we are right so look I made a mistake. There's nothing wrong with that. We can move on and then take the good of the policy and then reform it so that it is sustainable. Okay. You're right. You better see the see hana. You better dance about when Cheney and what deal with political ambition and so on. Komo kakra. Me gidi say Brene Sony bounce wa be my sa kwenya no. Muni how kra. Yate. Ye da sia no pay. Enti yene Orura Kwadwo Nsafwa Poku or your Executive Director, Institute for Energy Policies and Research. Ena yedene kwatwetwe en community. No. Good for oil common no. Ena yakote kakra de free hod mo no na enti ya yenya from hohoi.
Yeah, the police for any civilians are a war in any woman didn't talk boom. Woman didn't talk boom. Nti ubi a buru ni yonko ewo hohoi den potin na esi ho de eno so yegusu a ye monitor ye de ho amane no de bebra o na policefoɔ ne civilians kabum saa de asɛne asɛm na no ayedin nti ye besre wo mo hwɛ na ɔmoma adwobrɛ o emra wo ho no mo na saa standoff na ye koso no ye hwɛ kwan ye befa so a ye be water ne down emwa civilians momiamfa obuoni ni die ma aposifoɔ mo so mo mfa obuoni ni die ma civilians no standoff ne saa feticoffs ne saa nyama die ma daroma emwa yen momianhwɛ na yentimi entu so esa yɛbɛkɔ homa no so biem ne ne owura kwabena frempon ɔyɛ NPP deputy director of protocol ɛwɔ Asin North by election no na okay, yɛde ne kwakɔdi ho nkɔmmɔ ɔpani wotie nkan kan fam so ni ma kye nyame ahu yɛ mɔbɔ na wo nso okay, enti 3 days ago mu general secretary yɛde krata aba abɔnten a with regards to Asin North by election no or the timelines ni nyina de baye for the benefit of obia and any da edi kan ye bia saa asemi afa na sumu no wadaro ma betimi asan abo akire amayen ene enhyehye ya amaye ba bia modi abeduro minyu ameda ase ebu anokai wa senior odi amano kan anokai na minsia nanano mon transi wo frequency could do. Now, the regional executives or the new party region or constituency executives. Now, all polling stations. That's why I have coordinators more in past year. Medasi Brugium. The parents also the ruling new party. By elections are possible under the Fourth Republic. Under the president. Under Fourth Republic, President Rollins, President Kofo, President Pamela, President John Dramani Mahama, and President another Danko for under each of the presidents here being a diab. You'll be a friend of by-election. You got a by-election, they say, a constituency, either say be a 1 p.m. And now it's a 1 p.m. we are, if we are more complex to baby, and now the timer all filling the form, or not in the Caribbean and dead. If you cannot dead to say that question, if guys at the moon Sunday or Boga, unya a good impression is it now or yet another I can't say to say that question Eja kwabra frempong Eja frempong who say ye the brand so na judgment wada romantic ka o ma ye call timeline no ho nanka yiwie na brand kakraka nanka ye de adi sa nkomo no why I'm say opening of nomination was on Wednesday 21st. Closing of nomination and by election next week Wednesday 7 June. Okay. And for the new Patriotic Party and we are kind of 27 June not the by election for Fananga Haba. Okay, inti asat ne ya mo close mo we no pe letter na ba abonten no enipa do se no wadaro ma wate se o mo be fa o mo nkrata enipa mienu pe o mo ye ma na o baba ko be ma ba ko se ne tie wadaro ma mema mienu na je se former MP no wa amabiem. Okay. Na afeni eba abakosem ana wode ma yen kakra ne so sisi ya no NDC fo nso so kire se owura jechi kwesi mu problem po no ano masan de ne ba emmomu hu by election abakosem mu no ana ugusu a wo ma yen kakra no we na emmomu hu I don't know the boy. Okay, I cannot a constituency especially NPP and NDC there. The women there no, I think not first next town I was in the phone points.
and in 2012, NDC Calvin and Saint Central from Asin North. And Honorable Kennedy Japan, a quite simple environment, or only NPO. And I Calvin the Asin North and also Calvin, you know, in 2012, yes, so Abana, the NDC, it's me when both presidential and parliamentary. MPP, and so in 2020, I won a presidential and parliamentary. But your call 2020 general elections, the idea was that MPP win a presidential and a parliamentary, NDC is in the eye. The Cafe woman said, now your parliamentary candidates, no, member of parliament, no. And na ebia kurma for no yeden enter na omkotuma justification or a Canadian citizen no onye Ghana ni after the time of filing a nomination. And so there see a movie at the justification no say Pronigo US and Canada ni ba o ti be MPO baby I man get it and I be am ready you citizens of Ghana ni Ghana for and I the MP and now occupy a sensitive position. That is what the Constitution says. And the over about why I told you, about why I told you, now Yakoso Abanama a Canadian citizen. Our justification and who say he's not a citizen of Ghana, then and then the buy election. And the party. And before go the MPP and the NDC, but if the dynamics are come, I won't say coincidence here. Overcast the idea with the MPP for stronger and NDC stronger swing. Apart from the honorable Japan, now or yet MPO on the 10 piano winning. Honorable Japan fusion. It has become a swing coincidence. Okay, enti yɛhwɛ ni mu sɛ nyame yɛ adom a Saturday ɛna saa by election no ɛbɛba so wɔn. By elections are always sorry more internal primary no. Wednesday 7 June. 7 too, okay, ebesi Wednesday mum. About 7 June. Okay yate mo party na aboaboa mo ho de strategy amode call kumewu no eno na amode call Asin North ana we mbesesem elections bia any area will be an whole dynamics. And the dynamics are a war will be entirely different from the dynamics are a doctor who is dynamics is totally different from Asin North. Because virtually in as much as the independence of the food very the lots of radio at the end before and then before you can put it out there. Okay. All right. Eja kwabena me na se bibie ne ebesa ba wonchen bi mu. Okay, nti ye ne owura Kwabena Frimpong oye NPP Deputy Director of Protocol na ye ne kwatwetwen enkomo no nanso so NDC for enra wo Deputy Communications Officer Godwin Akogan ɔse yɛn kan kyerɛ MPP for sɛ owura James Jechikoisen ɔno ano masan de ne ba nti no sisi ya maami abena odruwa mensa wanko biem no nipa mienu mema mienu unsira me ka sɛ mema mienu na me mate sɛ ɔma kwakwakofa former MP ne de ɔyɛ sɛ wonko biem because as a die nti ama ɔmo anto aba na ama no wan hwie no ɔsan aba biem a na saa de kodie no asan atwe tinti wa twe ne ho atena nkyɛn nti we no ɛyɛ new face kura ɛna ɛne papa ne de kwako yam so wɔ hɔ no mo a enye asem ketwa nti that is Asin North ye need the akire nyame yadom a Saturday we ena yate se ombeye vetting Saturday we ye di enimi ochenechi ya ena ombeye vetting na fe wo mo abatfo no akoso
nyame ya adom a 7th June na just say ukuada ena sa abato no nso ebekọ so yeni da so edi akire 27th ena abato no ankasankasa nso ebekọ so because of say NDC for some more present era James Jechikwe sinti no omo de primary bia enko so ewo omo afam enti ya na wa hye ne nso ede amame Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache ede ba Ahenkan 93.3 FM Enran so na me gusu amebo amane no Supreme Court ekwa asetena oditeme ensem mienu case number 1 na efa COVID ehun semsem obi koye se omampani ni tumi se obekati obi se wo mema wo nante mfa ha mema wo nye sei restrictions na ode baaye no na omampani ni hu tumi enra Supreme Court no ebo sa asem ni tugu ye kire se ebra na yewom de no omampani wo hu tumi se obo ne nkrofo ho ban inti wode sa amra ne baaye ne kwan so ano no case number 2 na eno so efa kane Auditor General what ho asem a omampani 2020 mu honum ba bi share ne kete se wo boa wa ya adwuma wo se wo je wa home upo wumpo ye kan ho nsem wa ha ema mpampa sagro opani ne ye share ne kete ma okwa homegim na eno na yira ya odom level kan se da bi sade no omampani ye no na mfa mra kwan so baba me kwa homa ne so mra sisi ya na fe ye nto aso ye ne owura Joseph Yamin oye national organizer de ma NDC ahomana atom yen hwese ye besan ede no aba biem na fei yene no enkobo enkomo enti ye hwese ye nsa besan kan na fei ye de no aba enti before ye be ko ahomana so biem ni akwakọ fan de na aba no na meguso Supreme Court one ruling omo de ba ye no so simple posha krata sisi akrampo trendy eye krata JK bebaako sabre no na oye executive secretary edema president JEA Mills awanya ne baby kro nyame enka ne ho ono na oye ne executive secretary na ne omo kire ne se ochro krata edema openia no ono no ye auditor general 2009 no owura dia share na kete se wono nso so enko compulsory leave no onko bi enti aban yi nso so emeki reference to sa precedent no na eno ena asem ne call Supreme Court no Supreme Court said there be sa sha o mampani share auditor general mane call ahomegie mu kete chinchina atwan ahomegie no na nya ne kwan so ano no e unconstitutional ora ya dom level kire se odo de officially so vindicated ebinim say was ye man no certain consequentials be like I was say ya compensate no ono say there be and was ye kokofa taxpayers money e de kokoma obi a ono no ntuato ne mistakes ora Joseph Yami asan ba homa no so panu timi nka an kana fam suni ma chen eto gavania na bibia boko de onyame aye ne de aka kufu ado de nyame wo ho bibia be fa na ye to aba ne wie na asem nyina mo kọ hibernation kakra na anya sa ne tie onchira asie ye de ye tu wi ase ye nhye dan timo nka bibre sa minim se mo strategize na masan ba foforo de a ye to presidential di na me kan presidential ne parliamentary no to presidential and parliamentary, we are less than 1 month. But immediately to presidential and parliamentary after, then we went into ascent Kumawu and the name how I cut down. Session na ayi nke da so de bia bo se yewura mahama wo de bia bahwem na en mere bi kura yese wo so kura mpukura ukọ ayi ekofa nsem bibiri ba be ka se nye no kre no asem ne ye kan ayi die yi a ayi kwa achi ho yi die ne ye kan honorable ofuzu your friend say Felix ofuzu kwa achi ho yi na ni nyina na me ka se na ni nyina ne na mu ana jadede wo mu kakra ba se sisi ade ni nyina do because there was an activity the activity ni priest like say
who frame me and say because of a sin of violence. It be and can get no there will be more different stories and required over frame. So one frame that is also to say be a but topical issue be the about media houses and everybody wants to do it. So we are the young friend. If you have do some phrase here, near you because okay. Before cry about saying not in the end so and now no Ashanti Regional NPP one more year in some trophy in Shiamua na almost some pennies almost no project back you be aka almost train agency so one year. One who see ya na monso so yan it yes monso mo yen some trophy in Shiamua then how years are. No, but okay, someone as a political party, who has obey response. So, yes, it's only Panaka as some will honor them, and yet the Quanswa. What can I say? Now, one fat and one man, and Trobby, I say a kabumwa, and I say, no credit. So you have to find a means of. So we better batty and now bet you muka cry. That's right. But if you are Hanswa, the best friend of coincidence. Okay. There, if you are planning yet the other. Now, almost also a planning or more the other. Sometimes you will say, and some they don't respond to each other. Nature, and you will be the intina will be there. But say Nipana the information between about and the so for instance, when the MPP hotel in Nanado said project need your Kakrabiaka, yeah. In him baby are no more form information because project back where we any akate be or why yeah in another year. Any Oko Kumasi International Airport. NDC, John Mahama, the CTO. In fact, on the contract, a friend of contractor. Construction company, I am a friend of contractor. Omona, a company, now, Omo moved to site in 2016. I was a project, in 2018. And now I know a contractor, but parking in Newman in every site. We abandon all the projects he's doing in Ashanti region. A project now in Ashanti region. It be a Kumasi International Airport. It be a KJTIA project. It be a Swami interchange. We abandon what is in Newman now. Our permanent workers in a so when Obana we have press conference now say project in Katra completely say young can who are see Eastern region. You may take Omasamno to be the truth. Meanwhile, contractor na can want them no most of the work in Ashanti region. On completely one of them he has not completed a single one. 7 years of Nanado's administration. So which one is the MPP saying said Nanado Bramba baby? We are not free one. All other projects. For instance, hospitals are John Muhammad CEO, Ashanti region. 6 of them are with here. They will really answer our hospital. And the quiet hospital will really answer our con. And no one hospital and another in your commission. Yakan in our Congress. If you are 90% complete, Yentimin 6 years, 7 years. The project ban or more cat, a cacatra on your normal schools die, John Muhammad here, and San our community day secondary schools I will see. In our Congress, a Mudia Hina or more cat and another day, or Brano Mambi. So, Okata someone. Definitely, I'll have to respond and tell you the real truth of the matter. In Cantron Fund to a year, I already will be. They do have people in our economy.
Oh, yeah, bosome chequine. Atonsu bosomche. Atonsu bosomche. Bare 30 kilometers from. Of course, yeah, quite enough up with bosomche. Yeah, from Kumasi, that is 6 years to Atonsu, I mean, Syria. But then people sit on radio. Say, yeah, buy any, I to bosomche lake, I find it in a. So I sat down with Nippon and said, my friend, you catch it on over the can after we witness to it. Because after Syria, you're quite no. The Kakana idea to a new honour because now a minister no on a name or more quay, and now the baby, Brimika, and the coattail of Bushai, and he said a bear, and now the bit in Apas were quay. Yakan and I, a German, I can would have moved to an hour bar, I was so ninja. Ninja, you were ninja, and then about the crew. That is that Uko Tuga, I'm saying now by. But they are sitting on radio and TV and telling people that they have done for some chicken when they have not. So, I won't sit down and say, I mean, Yahoo, and that is what you see in the many different here. I see. And again, my mama baso, more said more appreciate him vote. Kumewu die ya minim say and not more secretary, regional secretary, because as a more partner, ya kono wa santimantem huntia. Minim says I now so hunu dia. I am part of the readings I go to know the course, but and yet a non-qua and the basis for it. Adwuma within 1 week, less than a week. Already employed 1 week. You young Katayani, we tried as much as possible, say, they couldn't be feeling your presence. Then we also tried as much as possible, say, a monitor system not to the extent that unya opportunity bia na wetumi ya the fufu bia wo no ai and your money na one systems are checked correctly in a center region and the votes they be ever from. That is what happened. But say obi so debate say because of incumbency disadvantages na enu bi na bia affect how would you react to so who this opinion? If like vote back from you gain 200 votes in addition to the unya previously, as against will be gaining over 1,000 the unya previously. I would say as a result of incumbency disadvantage. I don't know who the base on that. Well, what's we work as a party and will continue to work as a party to improve our fortunes. The regional secretary in Ashanti region, under my term, MPP, votes about from a national organizer, which is in Ashanti region, a part of the strategy, the core, and it's like medical culture, what check systems in Ashanti region, MPP votes, and so bafo okay. Enti you very well, and it resulted into results na muhu ye no okay. Enti ye nhuru ne say bibi saa na ebekọ so ewo asin north na ho de no dynamics na ye strong. Election via dynamics no nyaba ko. The dynamics vary from region to region, constituency to constituency. Means we know until our affiliation and come a strategy. So I won't tell you our approach into the election. All I know is that
we are going in there with all the knowledge in infra and love. If we are, okay. And run so you who said deputy communications officer de mamo ura akogan or say candidate no NPP for our still no one on my side no eba munsure chire kakra because the enimu so ne say or san su gina court to be mu. Well, I'm running to see Papa no who going to contest. But sometimes I know something you for you buy me nim fear where did you but you know be you son and as a judge for service saying I'm and suffer or more. Yeah, na you done or more. 2 or more no. Yes, you or more. And let me you know as a mayor decide you know I did because some judgment to be on my bar. I want to find out in a core into it because my parliamentary candidate time before we bet me have contest on the ticket of any political party. It's in the back clear. And by the time it's in the back clear, no, I go through all documentation. To back and not gonna do at the point was disqualified from contesting. That was in Dumune and Crawford. There are other parliamentary candidates or Koya. You're verified and send a paper in day and you're correct. So when is a clear will be my co-contester. How then do you come and blame Sir Ipakro? It doesn't make sense. But you blame that person and say, if you are too much wrong, one forget the idea, name boom. If you rather should have been the one the court will be punishing, not in the or no onion from Sudia. And now you clear that person and say, a woman or paper, all right, but time now here to about all filing now in the said, how would he know who is supposed to know? So, man, who quite so bet me about you prefer criminal charges against you. Criminal charges, there were criminal cases be over sometimes 10 years, 12 years, 15 years, it be crack or 30 years still under trial. Are you saying, sir, a criminal case, I didn't the duration of it? And when the engineer and the say, Papa, no, you're qualified, you couldn't focus on what to a man in Ghana for say. You are buying a year, I am from so my and Kwana. I don't know. Let the criminal charges against him. I see. And Ocean so a candidate on the corporate 2020 no this time assistant Mami Odruwa maybe and Mumu Kakra. Issue everything is yet to take a candidate. They are yet to go for primaries. Young NDC they are selected Chikwusin as our candidate. They are trying my MP before them candidate. Or might be a nomination and anything. So for now, we can't talk about who is contesting with him. But yet, all we know is that we have a candidate, we have an election to go. Okay, you're right, ma. You're not sick. Bibi any ever about when champion. You know, Joseph Yamin, NDC, one more national organizer, and the quarter train and going into almost one more day call. I can't see no Yankopon ya domoa 27th. That is say akabe na watwe me ensa ebenada e na saa batwo kese no ebetimi akoso afi ye ba wo ho na wonso do de abetoa so taw ni asore so na yetimi akodan ye ho na nwumre yasan abetoa so kese no so ye ma oluma nkasa. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Bebacho ni bebi akase free. Bebacho media dia Georgia, Mr. Free da haya. Georgia yintio. Yo oboba manembo wa basunami chia NDC so ina biba o to say the one. Nya med mintia o mu ya. Oboba ana pe dia me raho. Oboba me raho papa.
sɛ meti sɛ MPP foɔ ka sɛ wɔn mo kɔ asen of asa akɔgye tumi a na me who the way ankɔfu MPP foɔ wɔ enum kɔ the way they take Ghanaians for ɔbɔba asen of foɔ no they don't vote based on t-shirt ne one tap ne saa normal no and they don't vote on lies so they vote on reality as one ekoso one will say abanwe true for contemporary ya abanwe one will say Ghana ambulance akopie Dubai ehun sense mo danda na omo ano say ambulance ne na eyede ambulance no company bay and they wo Dubai ho company yenko procurement na yenko company preko ambulance no say di aba so true sense say Ghana for ankasa no ye deserve say sa so twi we ye ba ye so because abanwe ya ye kosa life to abama no Yate Yedase 02019444850554820910. Unsubeti me do de dia ba oba no abode tawu. Wasem ne do so anu me ahia nwumre. Adwinchira hodo abanso de beto so 0201944485 0554820910. Adwinchire ahodo amode bae we see a friend Amisco Spelele Kaswa o say aka Dr. Bawumia betwa so o say sisi ya isi enso day official date ne dia ba bonten no by election no baso de ding MPP on beti we nso edi te simple kra sanse ohwe impuntuo a NPP for edi akọ asen noto a omanfo ni begina so ato aba ni bom edi ama wo mo enchankoma Dr. Bawumia ene honorable Mavis Hawa Kumsen Amisco Spelele Kaswa de odi bae no Sylvester AJ Jr. or see a frame is live me show live very free achimoda Kenny's print and photography happy birthday going out to my best friends ejiwa ewo achim osrase sanso na Justy enso ewo achim odan omamo afishiapa emamo awodapa onyankopon hyiramo na makoma so ade nyina wonyema mo say kan all the way Pedro wa wode no so yakan Blessed Sun 2 p.m. Asante Mamponsi NDC is a peaceful party and into ye be maintain peace and order na womo be din konim 2024 and so me ba to din be akase free. Hello. What are my din be akase free? Me pacho me kase free new market. Me na me frɛ se toilet no and I can say obema ayi aba enso o maaye. Na o se toilet na etiden wo ho. Say papa na abue no nim se bia nsuo to anu abue. Se bia nsuo to anu abue na we no onim se nsuo beto mi nim ye ba ye tie fini nam ye nim edwom anyina. Obo ba me sra wani die mu. Ani die mu a no kwasem mo fa wani mehwe bi. Na aduane ye didi wo ha ye ton aduane na wo behwa na ya wo no kwasem ye tia fem. Ani die mu a. Yate. Enu enti na mi gusu a me frefre. Okay. Ye fre me mali. Me frefi new market. Mate. Ya man bofo no so ba ho why? Me fa cho ye twen no, ye twen no. Ye da se bebre. Ti wo se ya twen no a. Sem twa dwuma yi. Anyways, ma yentun kram fanko assembly honomo. Enti se opani na ye in charge no. Ontie na ye maame MC Watia. E pa cho eya no abona homemu aka che ne se Odan Newtown Messi Newtown new station honomo Kofodua hono toilet no a private entity we biatum omanfo honomo no di adanse a pani behwe nti ye besre na omom ye in charge of environment and environmental say health food say protection food say whoever are in charge no ipacho mon kan kire na onko petwi enkan kire onipa no we di say adwuma no wanti twi nso ne brofo no mbeka mu kan kire no hawuza nso amofrɛ me ameba Hailey Selassie ne di ono nso di abanie osi patriotic voices ewo go out so regards Senkoma Honorable Alan Kojo Chamatin also your next president the good people of Asin North so ombe reward the NPP aban no na omo the parliamentary seat no e di ama womo na ayadansi die kese Sir John Busoso enso dia wo de ba ye eni
or say is the president of Omofia telling Ghanaians he knew nothing about the NPP boys he appointed to the electoral. Oh, okay. This issue, I think say Enra no minyanintie say a usual thing na omoye na nye electoral commission kwa aban no atro krata na say me fa say presidency na atro krata e dia call other state institutions, you know, say all the directors na ho no be am presenting the CV na say ECD na ba be da abonten nti ya say EC nso so no ya atro krata dia koma wo president atro krata dia koma wo mo say directors na wo EC ho no be am fa the CV emfa ma kire bi mu kire say enye mra kwan so but endra me double check ye no me ti say yes eye normal thing na routine thing na etai ekoso na enye isi nko a other institutions no so ewumu a yema obi abo akire de ba menim say no na ya na form the basis of promotion any transfer in your money there no there we are yet to find out about that. Enti yabesra mo nsem no yeni nyina na eba ye de yamanyosem ebi ho no mo eba unya botre no abo akire no abisam no abisa se oh we no eye ade e mo ye ne dada na se bibi foforo tu bisam wie ni akire wo mu wie a na fe obeteki size ana se obeteki wo stance a no aye na bam but eba ya na egbumre ni ani na de yanti bi da adan yo mampari akufu ara trakrata e de akoma yisi force obi afa ne CV mra na de ani no munya botre asem ba a driver ni bi osi asemba ato bo ase nti e ba sa munya botere mu misem ye ti ye na mebo akire e bi sa mu se o wo mu nkire mu we live to learn